55 ya homa fra perfect series busum penfo beje so na o maka cho fa obane da ache be hye wonsa na wo mo ho ban emfam na HA International so aba wonom echire mu a wono odan ka eye Ghana mayimu aburuchire ba bia wo mkọ se eye ensasesem ho abusua ho menteme ho ase bibia wo de bedan wo mo betu ho na mo ama sumdwe mapa aye wo dia nti se wato asase na ho asem aba no fa kokodan wo mo apomuden ho hwehwemu bibia wo ye bi e waso ye ho no mo a wo de kwa wo mo so ebeboa wo na bibia koso edia ma wo mra ya hodo bebre wo manyimu wo di djuma kuma se owo amadia runabout no eno ba asafe VIP bus terminal ho no be hunu wo mo se wa plaza first floor eho ana H&A International wono mo wo se hwi wo be hu wo mo bogoso sunwane koforidua baby a wo mo di djuma edi firi omanyimu ene yasuoja nyina 0544141688 ana 0266 717101 HA International home and no fra wonom beje so vital kenenso ya no ne abusua wonom na abesom man Ghana finhia duonu ya yente won ho asem bia se wunyo manom ni bi na wo bobo abibia koso ye de ma we eya aduane mapa ebie mofona adwiri mo nyini yire sanso na bo mpanifo ma bibia koso ye de ma wonom etu yo wofo a omo vital milk soya drink ne wo honom vital milk choco anu ya Ghana cocoa pa na dia ye vital milk banana ni vital milk strawberry ni nyina bi wadwaman so na enwanu ahodo no so ahyemu ma calcium omega 3 6 and 9 ni nyina bi gom we no caffeine nsem bi anim entu nya bi de ma mofra na eboa ye pa ema bibi ekoso ewo mofra no abrabom go tv si yen kan kire o se eneyi o pe abusua bi enu wo mo ebobra na bibi akosu edi amawo se wutifie na woni beka no e go tv ana ye kan for the amount o mo si Premier League, Champions League, La Liga nya ka ho nyina obem ahwe a bibia bekosu ye na fitina so aye wo de na hyehyɛ foforo kra wo de aba ene se eye ebobusum ewomia ne de toso donu ba ko ne donu mienu no wona wo go tv plus ne so no wo de hyehyɛ aba Premier League nyina ba behwe bi kwa ya ni nyina wo de beka package ne ho enti saa mia ya na se bra ya bossway omo eye hyehyɛ West Ham any Chelsea bebo ani omode ba besomo Crystal Palace ni Manchester United Man City ni Arsenal game ni nyina wonom de aba enti se wonde onfa wo ho medom Go TV abusua na ye ntem na bra wa wo sonso na wo de awuo no omo ka kiro se ye ntem na connect sanse weekend dia hodo edi yanim no TV no so ba be ye fe na bibia koso yi edama wenem na adwumaku ahodo a wonom boa ye awie ye nsamfo pani ayofa John Antwibo Sakola Bow woni newsroom members ni nyina obia eyebiboa me amesomo na awie medin abrewa ba Kofi Twumasi kasebo ni nkyiremu ene disi wono Asem Beba Dabi na asem anya ba emprempra ye kasai oman Ghana yimu adehye maako dunan sabre wodi senseme ewo Russia ya enyansem keto akra na wono mu kiremu a August bosom ne da na toso enan ena o mu kire sese ne oman ni mu ayeden no munya kwantuo bitu na kwoto abrabo ne so hono mu a enema bekoye dia ma o mu ya enche kra ebre esemu o mbetumi aba na o mabesisi dan na amanfo kasa papa yi wo mo so atobi atenam na abusuanka ya wonum jamu wa chire no so wakohwe na bibia kosuye edama wa abusuafo nenti omukoi na opanyin bi afre no Abraham Boache dodo na abone mrane oman Ghana yimu se one man supporter wagidin ye pa ye ba no ball bonsemu oman yimu a dodo na nim no omono no koto kese kan ma chire no opanyin so ye sampa obeboa wo no duma kopiem wo Russia man mu pampani ampani nyanyampa opanyin de omukoi na ebro omukodu ya pe ana Krobea watu din se Castroma yede enipa dunan kokopie mu ewo hono mo a ye ko san mu hu bibia ye bibia kama me de omo nsa ko hye nkrata ase na mpanyimfo di nkanka kire omo se ko omo kono security adwuma ena yede omo kwakọ ya katua ne ye bibia kosu ye nti omo de anigye ana se omo se ya atwe ekopie mu Russia man mu na omo de omo nsa ko hye nkrata ase wie ya na ye be da na di a kire omo se omo nyina nim entokwa kese eda Russia man mu omo ni Ukraine nyasam keto akra enti antiase apam omo de omo nsa be hye ase no ni nyina ne se ya ji omo tum ya sojafo Russia kroni mu no ye do ma be ka ho sese bre kasa die omo ya sojafo Russia man nim entokwa kese ye ekoso no ye do mu kogina ni mu no ma koku bi e de abo Russia man no hono ma no mdo mu se go mu ti asem kese abafie eno na aka hu bi eno mu kire mu abre omo bre wo honom ne nya asem ketwa bre ye de asem ne to omanim apodo
no mo passport ahodo nyina ye gye enuoma gya na egisi ne benkum so e wo man ni mu bibia nkosu infa mo entene di o mo sere empanyimfo nya hyehyeye mapa na o mo mafo mo nsanfa mro mu o man Ghana yi mu sanse kuntunu hwane a ne nkyira na ekro na bro mu bre ho ne de o mo ka so betima tena kro ni mu a na enye yi kwan bia so ade hye na no asem eni we will pay and na boom or boom and na boom yes we need ahoden bia in training bia be for Yaw Asante Ghana TSM ma chow utia ma fia why ma chow be down so ye lazy da bia so e proud so it's unya down power before. This is one of the buildings they destroyed. Abraham Boache, popularly known as one man supporter, he brought us here. He told us that there is a job opportunity over here in Russia, which is security work and then agriculture. We paid for our own plane ticket and then visa fee. The military people brought us a contract to sign. And then before, he told us that it's a security work, but we will be trained by the military. So when the military people brought the contract, we thought it's the training that they are coming to train us. The contract, we are coming. The day we were signing, he was not around. He was in Moscow. So we called him and told him that I'm the contract agreed to sign. Should we sign? Because he is the one who brought us here. And he said, oh, we'll sign. We don't know where they are. Just yesterday, they came to take 2 people out of me. We don't know where they are going to. Right now, as I'm talking to you, we are in the next. But then I don't know the exact place we are in the next. You said Juma, so security Juma, and I said agriculture Asem we eyo man yi mu adehye bi a omususu se one man supporter wakwaje won hu sika akoton mama Russia ban sabre opopo mu mpe by force o madani sojafo e de ama Russia fo mo kokontokwa na age o man no asi wo ye to ansem no so de amamo ye ko afija kwabre south abato mpesua so adubin so anya de madu no abanyatimatim maase na adehye bi e wo hono motia wo mutiam no e ya ade ya awrehosem ye pa o mu kire mu a o mu wonsase won potem honom ya ho nkrata asem bibia ejina ye nanso wo kwa wasase so koye adwuma esi bibi de landguard no aba no obepam ene wa ankwa kwan do obefa so no enya asem keto no akoya awrehosem pa won potem honom e de amom na yense training reskin ohene boaten asemi o won kire mu Langa for HH a year and for 4 months at Subia, a bank, Pancono, estimated massive. I was the Japanese South, maintaining our sentimental was. Now, a month for a matter of time, AC a day, near a human draw almost so yes, any Kroma from Pocranum City at Deno. As Soya, Mutimina, or Mukoma, we now talk any can find. And for 4 or more after the Pejana, now Mobatia, Kutama, and Tikai. Any Abuja who do the degree, educating and conform and who want to talk to us, I will have to. I must say no more to me and your body economy upper. Many no, and as I'm no, who must for actually have become one of my churches, and the church of one Langas Boa, or more essays to Mukumaziano, or more entrance and transition. As I almost in Nassau. Na almost every Kuma no. Almost better but another difficulty and trying to get the apoye. And she almost asked me, I let the fear of Poku Dine any omiti and almost the year to the edge or many of it. And so more than the year they are two of people also as a year and now as I'm feeling it. I didn't say Nataruma on one is just on Krobea Krobea. I want a episode and memoir. Now, if I say this, and for estimate 84 so ever. Now, Opina Boba, a year again, one of the a year, Ura Simon, or Soko, Monta, or no any pension for a Catano. I know that they are also much to Nano. A good one the enemy, and I see nothing of the account of their Boba. Among I am can't be able to take it down. Yes, there's a movie effort. Reskin and no asem na enochi na wona wo won sase won potem honom o makon hu abu mo panyina wo da wona no Simon Osofo Bonta ono nso de na no tum no o kire se wo sere Krobea ye mfire santokotoko hene ne o tekra ne brawe ngoma so otumfo se etu abebiu se onfa na no tum no mu ogide na rohyemu so o ka bia bibia betodin dia na asia obi activity that top block now legal documents no kura bibia dia dan say
ɔhene nana boate na de asase ama ɛdɔm ɛwɔ yɛ nyinaa na ɔhene bi asi to sɛ ɔno na han ne dea abasiafo yɛnti saa asɛm yi ase ɛna yɛmpɛ sɛ yɛde mmara bɛsɛ yɛn nsɛm de bia asase wɔ so mɛtɔfoɔ na ɔmo nam so wonsi da ne abɛtu ne abɛpam wɔ yɛ kasa ma no asi yɛ papa nana ɛbɔ mu ase ɔtumfoɔ sɛ ɔntie yɛn ne na ɔmoa yɛ na deɛ ɛkɔ so no yɛmpɛ wowɔ a yɛbɛpam wo ne yɛbow ne yɛgye sika na nsɛm a ɛkɔ so nyina no yɛyɛ susu sɛ nana pampa so hene ɔno na ɔmo pa ɔmo se ɔno na ɔsom ɔmo se ɔno na ɔsom ɔmo mɛtɔfoɔ de se pampa so hene na ɛsom ɔmo ɛsanti ɛnɛ dwie gyina sɛ yɛ sɛ nniberɛ so ne wɔseɛ so sɛ ɛfiri nnɛ kɔ yɛmpɛ mɛtɔ man bia wɔ asase bɛkɔ adehye bi a wɔn mo asase wadu bi nso ya langa de ha wɔn mo o ma no asɛm yɛ tie yi na yɛ bɔ sɛsɛ na yakɔ Gomua West abaton pesua so ɛhɔ ɛna Mohammed Kasim ɔno yɛ otitinani ɛdema NDC amanyɔkuo no wɔn pɔtam hɔnom yɛda sɔre yɛ sɛ polisifoɔ abɛkye no ansa bere wodi nsɛnsɛm mɛwɔ apolisifoɔ nsɛm na deɛ nti o ma babɛkye no deɛ ntɔdwa na deɛ dodoɔ na ka ɛne sɛ ɛbɔbɔsumi ya ne da na ɛtɔ so edunsia no NDC ne MPP for the bɔni wɔn pɔtam hɔ na nya asɛm ketewa koraa o ma asɛm ne sɛ ɛyɛ drip machines aban we de baayɛ no ɛba na MPP for the posters bi abɔbɔ ho a yɛade ɛha adwene yɛ paa ɛno na ka ho bi kɔfa saa mente me ho asi baayɛ a sɛ bi de kasa yi Mohammed Kasim wodi sɛnsɛm ɛwɔ apolisifoɔ nsɛm na Jacob Kubi ɛyɛ nsɛntwɛni a sɛmi ntoasoɔ ne hɔ ane wɔ Thursday ɛna ɛyɛ Gomua West ɛyɛ fidie a aban ɛda kɔmɔ ɔmo sɛ wɔn a ɔmo akwan yɛ ɛne wɔn a yɛfa ne sɛ ɔmo yɛ nsuo a nsuo ɛni hɔ ɔmo no ɛyɛ tanka si ɔmo bɛde bɛti nsuo ama ɔmo ɛne ho keka ho no ɔmo deɛ no ɔmo yɛ ne sɛ anka ɔmo ba bɛfa ho ntoma na afei a ɔmo ba bɛfa ho ntoma no ɛna ntɔkwa esi yɛ na ntɔkwa na esi yɛ no ɛwɔ Richard Jan ɔno ɛyɛ Gomua West MP ɔno ɛne DC a ɔno ɛwɔ ɛyɛ Gomua West ɔmo na ntɔkwa no ɛhyɛ ase efi ɔmo hɔ na afei ntɔkwa no ɛhyɛ ase no na nananom a ɔmo wɔ ɛyɛ Gomua asase si nyinaa kɔkɔ dɔmpe wɔ hɔ a ɔmo ba bɛ machine awa etu ɛsɛ sɛ mo kyerɛ mu ɔmo akwan asɛsɛ paa ntɔkwa no mu no nananom ekane ɔmo nemu a ɔmo kyerɛ mu a dida yɛ wɔ ɔmo njane sɛ jane ni dida ni nyinaa ni sɛ abirantɔkwa ne kɔso no etuo epie wɔm na ɔmo nso obiara so ne nkwa eti ɔmo dwane ɛkɔɛ na abirantɔkwa no ɛkɔso no enipa a ɔmo tutu sɛ ɔno na ɛde ntɔkwa no ba yɛ ɛyɛ NDC MP tutu sɛ ɔno na ɔde ntɔkwa no aba ɛna mi bɛn ɔno abo ne bi sɛ ɔno agogo ɛba ne sɛ na program kɛseese waba register program no na ɔkyɛ mu sɛ minia enye se ebia ma ba be say no nemu abra mo de drip machine ni e ba ye no enwo ntokwa esi e wo mantem nyina enti no on pete ebi be si e wo ne mpeto so ho enti otro nkaka e koma eye DP no se otre na eye drip machine no mo de aba no eye oman ni nyina sika e na ye de ato enti on peto be hu se ye de amanyo ko bi e poster afam ho obi aye no no so koma police for omo eye potin ho omo so omo saka omo de ana odi bi so koma one more apam enso omo saka omo de after na nanu mo omo intention no o se mo odi bi e koma omo and no na enam so anan na nsa a police for work code e to nsa e fe ele NDC constituency chairman Gomua West so ombra mbetro ne numu nsem na ne course no on fatuja abro ko tro ne numu nsem wie no kukredo you ka say ye dinati wa nene nansa na NDC for tro mu say omo ya sa ko mo fe build ama no na so no omo ntini ende asu kama ye wo mu titi na ade ba ko ha omo nya ne say omo nti ate say afanu me nyina akon na ya ti ku adwoda no mu ene ye de twato a won na waka nyina ba wie na bibia ba na wie ye na mofre wie school ena no dwoda no ena wonom akire mu a o ma kire fo so ne si gina won kon so bra na wo twere science no e ya de na ha adwene ye pa so obi kura obi bi hye ne ho a wo behwe so ana ekwanya ama enti eno ka ho bi ama bufu kase be hye mofre ni mu a na enya asam ke 29 no adwoda bra o mo do mo pensi nyina gu fo mra kire fo do mo nim se o magya mofre kwan wa wie school ya wo kofie
adeɛ kye benada no a wo ma san hye school atade ahodo e de ato akyerɛkyerɛfo no school mu ani anya asɛm ketwa na wo mu kyerɛ mu e visual art student ya e wo school ni mu ane di sa adwuma no na se ne wo masi abura akyerɛkyerɛfo no de wo to pure water no wo to de wo to bo nso to ya anya asɛm ketwa nti akyerɛkyerɛfo no we ma ne bag so no afa ha e kokoba ni se ne wa wo afu kese kakra na asɛm kese pa e na ato sanse udwane bia enye ye na okyerɛkyerɛni baako ya wo no take FM bon komo wata yesuto adenunyo ana wo kyerɛ sɛ wono no titiri point na mofra no eba ye oto take FM nkra na wo kyem sɛ opira de wapira sɛ bire wa sabia o hwɛ ne ho kwan mofra ndo o mafa so no nya asɛm keto sɛ bire ka sɛ de aposifo abamie o mu ye mu hwehwɛmu na mofra na sa to akyerɛkyerɛfo ne nkra sɛ na da fie da ya o mo san so ba won so no ma be wie o mu kura nti sɛ bire ka sɛ de e bi kura mpa na ekoso ye nkyerɛ o kyerɛkyerɛ ni no ye nti na no asɛm ade a o ma wie school no o mu wie Monday no o mu na o mu be pa ye bo Tuesday o mu she squat ade ba e be pa ye bo nti ni no me in particular and almost see me a target because see me the ma mo entity ba kumpo I just almost programming into almost to two more okay me no na me pra e bo no ba ko so bo me colleague ba ko but me the pra mo jakra aba ma ko hospital akoye report to a police station the medical report no akọ back to the police station and then area we into almost if on the last the first squad ade apa omo fefo omo wie school dita last year ni na omo so mi omo beba na omo abeye ye omo pese omo ye na no omo be tubu ye so no omo be boyen but the catcher police commander ni so dida FCC police commander no ya we and the crowd omo call school mo ba mi na mi school mo nti se wo fun video na mi na me she white na omo pa me bo no mi na won mi kasa no ni try and na call hospital am a doctor shemi we yo checheni ya odi ni juma e wo Christian Methodist Senior High School mo fra no twere so ho wie ye o mo kire se wo magina mu kon so o mo nso so akoye o mo nyedoa ya enya asem keto akra ye begina wie so ne de wi aprem to bre kase bo no aba na wie ye osamfo panyi of John Entwibo si akolabo papilo gina fide na chi ebobo voice na ma jata baboai wona wo twa me ko Facebook nyina so e wo honom obi aye bi boai na me amebebe nsam no e de so ma wi mi din abrewaba kofi twumasi sabre ye sore ama Asem Beba Dabi na nkasa ato aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say an answer. We bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Say a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawan in Fiodin Yunukam, our pharmacist in her bar shop. FDA, I did crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me ko to bi ma me ma no. O wa jajai. Aboa wo mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de. E jajai. Wonderful. Me se Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. E na tire wa nwoma bia. O wa crèche, nursery, any KG. Books bia bi. And o wa science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. O wa ni nyina. E free basic 1. E kwesi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bi ani ho perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the school so a ehia wo mo a etufo nko
Putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu babia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Etimi manom pefia ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in few to me come. Our pharmacist and Heba shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Hooray! The Woodworkers Association of Ghana, Abuakwa branch, Edinfie Ediono 20 years anniversary celebration. Hooray! Jumede every free aseo kwesiada on the 15th of September 2024. Ebe agrudi football match between Aswanzi Woodworkers and Abuakwa Woodworkers. Ewa Chinegwa Krobea School Park neso. Na jumede ni pomponso eye juada 23rd September 2024. Ewa Chinegwa Krobea International School muhonom. Anopa 8 a.m. Jumede eti training ni Mr. Emmanuel Danjima, guest speaker, Mrs. Presla Opoku Mensa, BAC Achima Inwebiaja South. Invited guest, Mr. Michael Amwa Iwuku, MCE Achima Inwebiaja South, Madam Shirley Chei, MPP Parliamentary Candidate, Mr. Wisdom Osaibuama, NDC Parliamentary Candidate, Mr. Raf Asi Chairman Inwebiaja South, Samson Opoku aka Get Involved, WAG Regional Chairman, the 83 for Bebre, Yabaton Tonya Onyo Bitisa Empa, Ekunya Pono, Ninyama Bebre. For more information, contact 0242-269990 and answer 0244-405-602 and answer 0243-305-651. Onya brao bra na yemfa enije enwi adwumedie. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Akakune bete Onua Ori Abe Akusie Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. No so or the or gogo ye day. Minim what is there but I was saying gogo na me hwa de wo. And I'm me go here and so na epono na yi ni ho. It means also 102.9 FM. Pe me kan kire me say me go we me go na ni yi epono ho. So man master ko hwe epono. Ai o man ko hwe. Asem Beba Dabi. O say dey epono link ma o master so. But me bisa master sama. Me question na me bisa me mouse you know. Or no say what send the SSS miensa. Edi amane so ngogoro nko hwe de. Bacha SX miensa me am send man. Di enti na send man no. Me pacho di enti am send man o ka kire me say me blefie no mbo me dog na me ka kire say onko me body me bua. O se blefie no anya dey. No mbo me dog na me ka kire say onko gogo. O ma o dey. Dog anya na me say onko gogo. O se blefie no ma o dey. Doggy ya dey. Doggy ya dey. Pacho ata me kuntrum wo. Aya day. Me kuntu ani have sex. Da nipo okuntun ho be there to me have sex ya mai. Yeah, master pass one. Master Samuel. Me busa ba se memfo anu ntum. Me say obi a wakuntun ho be there no to me have sex ya mai. Bacho se me kuntu wa no gina machi. Me like me kuntu o ma
me ase ma so me nine no gina me china me ka hwe say onko gogo number xxx na ade na wo ho ana me ka hwe say do be hu bia na de sende no me ma fa me na brana me mo dogi no SSS on meet me about doggy ha I'm catching so onko gogo no o ta ko SS o ho ba cho say o ta ko ho ba cho dey na wo ye de na hu SS no maybe ana me adwa no bi kire ade a o mantimi amfa ceiling fan mempa na cupboard ame no so aduane na me fridge aduane ne ni do mantimi amfa oni akusika 102.9 FM me sika ma CV me laptop me phones me flash screen e tare da ho ase na afide mi nsu ba na ni so ba ni so treme sa aduane ma ko to kinka ma me to ba me na me de so ndo la manda na de chen ntine na me so na papa me ba hantem na de no kre senka me nya duru kan ka me no efiri se nipa ni sika ni modu 175 million ameko ye wina manya oso ai bia be 1000 balance kitingiti bia be menya oso ai be 1000 so se ko ka chini pa ni se sika na yela mawu ono kwa de nko beti me mo ono kwa de olade ana me ka kire me ma me se anyu me ko ma me ko ka kire se mo fa msika o se ni no o kwa bana anya hwi nyambe ye enti nyame be ye no me nyankopon di sika be blame ofie enipa no be chime a me dey o ma sisa me sika ni na for almost the starting Christmas last year me say me sika me 2000 father no enti hon ye rough sika ma save na ye 3000 almost for me say me bana yare na me sending 200 cedis na get no cause oh ada na me money 500 na ana me say onya abotre Christmas be so obesa fle me say akla na tari we nti o manage na ka me first kan nyina plan sending no ada na see me akla ga say hey father ade papa na ye me no minim de ma ye no ni pa na mo ko fa ade no o mo be o me no police ni ka kire me say o mo de me be say police station ho no o fa akiri ko kwa ma ko bisai e mo ka kire ne say ni pa na o wi ade no o dwane no o ba police phone minim say training no asotro ne say da kire o mo de a o mo yi ni say pure water o mo ya dey o mo yi asotro say pure water e ba one by one we bomb me na we bomb na oh father me nyehwe me ka me nyehwe no kwa de ya no kwa de masem police phone ya dey o mo bo me father no kwa na me ka mo bo me onim so onini mi apanyina twepna onim so o mo nso ye anuanom nti dia ne ka wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase dia ne ka honamakono honamakono na wa anwini anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa wadi akora na sign almost be say 8 years. What do you say? 34. Akwala no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogun fie say. Me kra na me ka kire ne say oyanda age. I me ka kire. Abusia mo tie bi. Dipe eye me ni mienu ntem asem. Wa wo hunu nyansa ka kire akwala ne say oyanda age. Na wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no. Wa wo san tie ase kofa no sa akwala na tie ase nti. Na me ka say. Honamakono. Abusuafo amahia mu ha me bu kotodwe e pabra kwasi ache so mfa me bone nche e nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu watimi ya na wunyimi asem ade we ya watimi ya na wunyimi majimi pa we kwasi na anya kwasi a me kwasi ampanyi pa otolege aya no monsio ile jatabiribo Asante. Asem Beba Dabi. Ori abe.
Kwaba aha eye Otek 102.9 FM sunie ene ye fiada ene ye bosome nkonoi ne da etoso aduonu emfimpinu ne aduonu nan mu ene ewe awiei ye bema yenho ye ahiehyia na yama yenho aha na yama yenho nso akwaba de aba afidikasie yi so ene fie ensemo a esisie ewom yaya hodo doso na wiei enioma echere obiso a onni kamafo nti yehia seyi a yeboa hwe amanfo hawa hodo a wode abeda yen na yehunu anop mesibre ebre na wiedu si ade Asem Beba Dabi dwumadie besom na dwumadie yi da biara da yehia de yaka ne se yedisua de ebre kro na mu oni yede kire yen ho nso ade enti awiabre yi a yehia nokre baabi biara owa utie yen baabi biara owa ohwe yen ye ba besua de na ya kire yen ho nso ade ewa afidikasie yi so ena wiei oba yen social media handles ne so a say ye Facebook ana YouTube ye stream show no live hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM on Facebook and on YouTube so hwehwe na so hu na wadama eya ahye ma wani anum nya adesua ne ade kire dwumadie bintie ma wonom enya binso nhwe ebrekro na mu na wiei o comment bia wo no wadama fatum mayen yebekan no kama wa afidie so am obi ate wonka awiei uko Spain a yenuanom we wo Be Love Radio so ena wie wonmo abodem onmo abiebiem ye adwumadie ni twagu wo ho ye wo GN Radio ye wo Patmark Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM Brini Radio ena Sahara Radio onmo nyina wo UK man mu ena wie ye beda mo nso mo ase samode mo afidie no atoha ena Kings Radio eni ni TV enso wo Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium eni ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America mani mu awiei ye hyiehia medi de Krobea nana Yaw Asante awiei jatano atnase ene oji amanie awiei apese makana ne de awiei oba de chiame ye hyiehia nso ya eja kra good awiei umpom te say nyankopon do me ho ye pa na nso so awurade nyankopon na da roba me nso me ho den ye de nyankopon ene dai ye hia se ye besom sa na awiei da bia ye ka kire tiefo se ye de dwumadie isua de ya sa de a kire ye ho nso ade enti ene awiei sa pepepe ne ye be ye no obo ye hyiehia ya eja kra akra ye nchia ye tiefo nyina na ye na nyankopon asese wode na da nso so ache ene de ye ne ye tiefo eche eyese achechede ye se onim na busua enti wonamo na wato na daka na wadamu dada good free se Krobea Asante kotoko se onim anom ya wo kwa na ukuta ukra di achechede de wo se onim na busua wo free mu ne sa enti wato na daka edem enti wa onim achechede bia achechede wo nwu yanka se yen koto adaka wo ayi yen asafo anazile bawza yen koto adaka ukura na daka dada odenam onhia obi adaka bi ofri se onim se ofiri mu anabusua no obi ani wa obetumi ato adaka de asie no akra ye de ba enipa abrabo mu a sa nete ade bia wo ye bia ya hwewachi titire abusua a ofiri mu efri se wabusua a ofiri mu no se ne na ho oden tie no edo na wo se ohwe so na wo ye nia wo ye efri se ye nyina ya bom sesi a ye akwaye dinsamoni bi si ye school for si ye hwan ye be kye ye be ka se obi anfa million wedu enka ne de no ebi emra na ye nyai obi a abusua eye no omo adehye no bo akotua ama ye jai wonom na ye ne a ye abusua no ebi nimu no 10 million no enka ne de no million odu nti ye bedam enti se wo school mu wo adwuma mu ba bia wo bia no se nipa kuo bi ye niema bi se bia omo ye tutura sem bi ene niema bi a wo koye bia kale wo na twa wani hwe wachi se asempa mabusua medam yi wo mo betumi atwitwa age me saa hoden no omo wo bia na se wo mo ni bizu dia no ahunu se wo fura ntomago enti enya dia obedi eprepragro enti dia amanfo ye no
enye ni nyina na wo se oye bie efiri se bia no ono de wa hwe na busua onim na anom ye nti wa hunu kura ekuta no won so wonim anom ye ebi ni ho ya wakwawu aba akoso yankema aba efie nye ono kura kwam de na no osuni na nanom efiri se onim se wona kwam de na ne nanom nso enti o bobra bonisei na wo ye bibia wa hunu se ampa meni akyekede be ya adwen se mabusua enye nti medamadaka mu enti duru ba bia na wako ho akra we ene ene atie for chenene. Very good. Meda say odwomtuni bi oman Ghana yimu obonwum bi na oka asem bi ose ono ofra banche ahaban sebe atade ehye no eye banche ahaban ne de aye entuma efra no eye banche ahaban ene de aye sa entuma no enti ono se wonam pa no onfa mmoa mponche namfo edi entia ni senti ne se aboa ponche aduane a wadie ene banche ahaban enti mehunu me ho se mifra banche ahaban adenti nesese me kokofa aboa ponche adamfo saade wei enipa nim ne nipa nhye ne nso enipa bebre akoto ohawmu ene enipa bebre enya amane mu da ene obi dem obi yare kese pa da emergency ne nan sinsenwiem wa hunu ne ho ene otu anamon eye hunu wo ho ansan watu anamon aboa chichidie hunu ne ho se onu ni nchinye meka say sabe kapre bakura ni fie wa hunu ne ho enti wo hye na brabo ase no ene ototo yen kakra no oto na daka enti sade wonam no saa no wonam de beto no se yensuom se yewiem eto ne kwayem ana eto no wo ensutoye bremu kura no a wa hunu se waboa ne ho baabi a bebeto bia yempoyem enti de sase wo a wutie enawie yi wo hye ne nso na wo kai ne kese pa ne se ubehunu wo ho me Krobea na Yaw Asante hifa na mefri anyanyam bia minchi te sei sayeka ne ba ye benya de ye ba be twaje me ana so obi ni ho a onuadwene wo ho asem wo ho enso wo nwene wo ho hwe na no Ghana maimu asem we ba beto odwa Ashanti Regional Police Command sa asem we minim the extent ebi amotu ho anamon akosi minim se ebi amoteye anamo ante ye wo prosifo binom a onom wo mrantie ahyiwi enamfo muntie ena sankrofo kro no eye wo onom namfo no onom fa bi informant metiase security metiwei baabi a wani nase obehume na abehume baabi a obe expect say aha we pa de na Krobea betena no unhume ho ne unhume ho kina eni akobo aluta scatter ewo wi base munti asem we yo yakobo wi base scatter no eni echeche mrantie yade wonum koye no ye hyase se ye agi obi a 10 million se wonya 10 million now the bar at once wona ye jao me can say station kro mahunu baabi a meboba krache no se ye ya ye ka say wawu se ye ya ye ka say krache na busuafo ye ba be yifunu no na amamre ne amane a wonum waso agukwa mu so wonum ba be ye no enya amamre ne amane ye ketoa timontena ho okay enti 10 million wasu se we na beba fastest ka ho okohye ene ye beche ne kotum na busua betua muntie o enkomo ya ye kan se jataba busua na beba jataba ka ho okohye enti ni abetua 10 million oba de achia me nko ade obi emma no am say kwasia we de anya se media atem already osu o momfa ncheme kwasia wabusua fo we
Fawo papa number bra na ya friend wo make say papa no nim se ne ba ne hye papa no tu ne ba ne fu atu e wo hye ho e wo base akwada ne tena hye ho akwada ne se ye mfita de besinsi ene ye che no enti ye fra papa hello oba ne oba de achi ame o se ai oba na kohye ya che no enti ye sesa oba wo betua 10 million ye de no no se mpanyimfo sabe de midi to aduane adie kura no den wen hunu ba bia wo firi o krache na anhwe hunu ba bia wo firi enti wode ne hokobɔ namfo a eduru de den no ɔno wabusuafo abetua 10 ye gya wo no mo omkɔ na aka ɔno muntie enti mini de midie na makonyo opipidu sɛ me ba ne nsamfo a wakɔ akodi me ba betua wi kura sesi a one row yesɛ Ade. Oh, ne boy jade. Ye wo mu different. We Rastaman Tomenkra wa wutie mi a unim ye bia Tomenkra. We ne boy shedan ko soro sa. 50 cedis. Dabi enu. Enu say. Dabi 50 cedis de ukra ubetumi anya de wo mu twetwa yi ni say ukra bi. Ubetumi atwetwam different nya bi. Na say ne na ne boy nya di nti no ani o mu ntum. Ti no munya timi na nse kura se duru 5 cedi kura na nse wifo omo hye be kasa ho se ne bo ye di nti akufu adunhwe ba bi aduru no enti ye ka ni say papa no ka sa asem ni kire post ni kro no de kokoba ye ne se papa na anti hwe bio de ote ye ne se ye so ba ni wu odawusu adan hia ye wo hospital we ye de oba na eba adofo krache no ye dufu no why no monsam na no wo enti all of a sudden na se crash na ye unconscious a dia na asi ye kokoduru ayaresabia crash ni tumite nani oni abusua kasa ye no oka wono mo ebro no e wo bra no wo monsam no e kire se ye ya ye ka sei oba de cha me crash na wu wo de na we de atua 10 no wawu owura na wu o me ka kosisen se wanhunu baabi a wo firi wanhunu wankasa wo ho a ukutua na mo bi a obenya asem awiei adofo yeshia ye besom nana mo akọ jampa mehu wo se good evening nana Krobea nana mo akọ jampa baabi a wo bi a wo hwe yen bia no ye mo akọ abada asechia wo awiei yeshia enamia menua ba hati osi akraya Krobea Asante memo aha ena United States of America US eni enso ye wo ye hwew eni ye seti onyankopon hira eti maame ya onhira me wo faase num nyina nso e wo ho akraya Krobea Asante no abedwafo nyina echi achi amo mi wo gidie wo arehemu se wo ho ye onyankopon adum ntime ho ye Mary Cruz nie nana Krobea me echi awo heti asa ba bio eno o se akra Krobea na onu abedwafo mo ho te sei ye ho na dom ye ho ye pa ene Yusuf Islam achibonka ono so Bahrain eno o se akraya Krobea Asante mesre Allah eni hira ene na ho bambo se ento so wate enka no abedwafo nyina wate na entutumu anamonso nsiye Mary Cruz bio no o se akra ene medoma Alaji Koko Pens Gate is the location nana da bia wonsem a ya woka na wo de hye nkuran nana Krobea ye mfani agro yankopon tonkoso anu ma anu abedwafo nyina anim de se be ya ada ne da ye behia Fosu Francis GH Media o say well done nana Krobea nsem wo Ghana o se yankopon amwa oman Ghana akra eden nanso nkakra odi bedu nana mpofo akwawia ono wa anwan kwanta eno o say akra ya Krobea Asante awia me nso me kam ho yankopon hira mo Innocent o say good afternoon nana Krobea awia yenso ya ba ha bi ye ba ba hwew ye betiew ni abesua de a kire ye ho nso ade very good o wa ha share o comment fatum ye beje enne oba de achi ame akra ensemu e wo yanim papa bi no a ode nada kodada ewuraba bi ni nuaba eye immigration officer na oje ni nua no
kai so obe ware no na ni nua ba no ye immigration ni no ofa ni so bu nipa di immigration ba ne koto asem na owura bi de sa papa ne ba ha ma immigration fo ba mu no unim say police fo mpanyimfo frɛ ye free national incline so through both collaboration say ya me no ka say papa ne ya chine usuhum one crap no ansana na asem no be ba ha no na papa weida posifo wanted list na bia knife abam na posifo abam enti asem ne to o take fam asem be ba de biso no eno omo contact yen say asem no aye ka ho asem no ono mu wo interest no omo hwe nsem na ye yiba no a e wo radio ni so na ono mu gidi say yensu ebetumi aboa miwa no omo wo yen ho records kura dada oma abobo ni oma ya bi so e kire yen say adwuma ne no omo and yes yo collaboration ye no mbe ka bu sei opanyine no yakoche no ya che no na krache na oba ha no ni sika no ye ni aye dada na ma na tua mu 50 million e dia ya dansidie se o de krache ne ka en ya doa no sisi aye ka se ya doa no collaboration e boa pa don't say positive no me good ni de o mo pay asem oh why not ayifo no why not ayifo no unu mi say o mo de ba ye beka why not ni sent no mo so ya no mu didi atem no why not good papa nko an ye de ye very good awia me wo awura bi e wo manim ha o ye mawura na odena sem nam oba pa we na your target shaha akwaba awura mo hwe ni ye na mo nye ni ye ma ne mame odi de say mawura acha me de akua kwan adu ma akua ufri he fa ne ba ha acha me free bushen atafo etikese ho na metie atafo etikese mo be subonten we utwam ho mo twam subonten akokɔ space me ho na me akua kunadu na ho na ufri tikese ho na ufri ana wote ho ufri bushen na emumu akotena ho na de na de okotena ho saboshen ye ni nka atafo tikese ya nso ni nti ho na metie ifie wo ho na ufie wo good ena wie ma akonadu de asem ena de waba manim ha nyabotre kire wasemu na mentie o ye meso medamase ni akwanja amode amami okay machia atiefuo nyina ojo so ene se me maame ekwaware papa bi wo adanse hwere mu ase aye frɛ no papa kwa akupanyin o maame kunu me maame kunu enya wo papa anya me papa okay nti okwaware papa no so ma kokofu na papa no di free mu o maame kokofu kokofu ye we na maame dini wo kokofu nti o ma no kokofu no na wo hwesuni a wo hwe so enti papa no wu ye akire no ne ye ne se ye bekɔ na ye nuan ma ye wo ho no akwakire be bia afuo no wo ti ye koduru won so me nuan ma mo ho no mo de ye kɔ afuo mu ho kwakire afuo no hie ni nyina enti de wo hwe so no ana ye kɔ akura na sesanke ye kɔ pɛde na ye ne no aye ho ayi unuan no mo e wo adanse hwɛ mo ase woni ye nua kwan ben so ejama papa ne ma na opanyini opanyin kwakupanyin ne ma kwakupanyin no one wo maame ma ankasa me maame de wone na anwo one na anwo okay de woyɛ no se wanka obi mu oh okay to aso enti wo mo kwakire na de be ansa ye bekɔ kromo ne yakɔkye awo hene no ti ye kɔ kromo akɔkye awo hene ne ye de asam no tu nanim ene ye yere nsanke ye hwehwesuni na o hwe kokoo no so onso ɔyɛ ɔba ene o mo so ɔyare dabo ase hospital ni nufo enti ni kunu no so kɔhwɛ no na kyɛ sɛ yɛntimi enka asɛm bia ma ne nye yi ana nana ka sɛ ne yɛnkɔ na sɛ ni kunu ne ba wɔne ne bɛhyɛ da na mo ato nsa afre ama ya ba hwɛ mo ase di kunu ne ka sa ai camp bia kokoo no yɛfrɛ hɔ camp okay na ya ka asɛm no enti papa no so amfrɛ ye bi de yɛte ya sɛ papa no yere na wu yɛtwa ne nufu ama na wu
na kyerɛ sɛ obi a wanya yie deɛ wontimi nkɔ ha ne sikasɛm ne ade ne yɛtwa so hwɛsoni ne yere nawu hwɛsoni ne yere na wɔyɛ ɔyɛ fuo no timi mfa nso ɔno ne hwɛsoni na ankasa enti deɛ wɔhwɛ mu kookoofuo no so no awu okay enti ɔno ne yere ne ɔbaa no ne wɔyɛ kookoo no ne wawu nti yɛ saa no akyire me maame nso yare ɛna wɔfiri mu nti me maame firi mu akyire no ɛne yɛyɛ ne sɛ yɛbɛkɔ na saa mmerɛ ne akɔhu bɛrima no ne yɛne no atena sɛ nhyehyɛ a ɛwɔ sika a wanya no sɛ wabunkonta ne yɛhunu sɛ yɛbɛkyɛ afuo no mu a na yɛakyɛ nti mu hɔ na me nso mekɔtia biribi so na menan bɛɛ afini fie na nyame ayɛ madom yɛtwa me nan ɛti me baa bɛɛma a yɛfrɛ no kwaa me apea wodeɛ mu yɛ nnipa bɛɛ nan hɔ a na mokɔɔ sukuu wie nti wodeɛ wotaa kɔ hɔ nti nansɛm na wokra me sɛ me maame adamfo bi efie no omu fie ɛno yɛ wo ba paa me ba paa ɔkɔtena wo maame nkyɛn wɔ hɔ hɔ no to obu so hɔ no mu tia obu kɔ sukuu wie camp hɔ ayi adanse hwɛ mu ase hɔ ɛna nansɛm no wakra sɛ paa kwabra sɛ bra me nyɛ cabbage afuo na ne mazi adwuma na wɔyɛ no asɛ ɛna wokɔɔyɛ na ne wonu yɛ adwuma ntimi na yɛ me yɛ nyina wotimi ka sɛ woni ska ne asande ska wonu am ne asande ska enti yɛ no de metian sɛ me ba no akɔkyɛ kookoo no kwame apia na akɔkyɛ kookoo no na me sɛ ne nana kookoo ne nana kookoo ya mansa kookoo na me sɛ ronde okɔkyɛ kookoo no mu sɛ na kookoo no wonim ho mra wɔkɔ akɔkyɛ mu wɔ kwan bɛn so wɔne hwɛsoni na akɔkyɛ afuo no hwɛsoni nso wawu na ne kunu wawu ya ne kunu ne ɛhwɛ so ɔbaa na no wɔyɛ afuo no ne kunu enti wɔne kunu no akɔkyɛ kookoo no abra yɛ nyina wo bia nim ho hwɛ ne nuan ne wɔfa no kro mo wɔ adanse hwɛ mo ase ekura no bia enim enti ya saa na me frɛ me bra wodi metie so emi na mbusa no sɛ akɔsi ma tesa kwa me apia akɔkyɛ kookoo na ara wɔne ne kɔ ya no sɛ sister me nim ho hwɛ na me sɛ ana me wɔ atafo anso antimi amfrɛ me na ɔkɔkyɛ ne sɛn ti ya saa na me frɛ me bra kwa me akɔwu ya me papa no ba panya wɔ akura na so ɛna wɔ sɛ sister me nim ho hwɛ na me ha wa ba me nsa wone pa kwabra na ɛyɛ afu me nim ho hwe na me sinti wo fie no kwa me apia mo wa mane na watimi akɔkyɛ kookoo no ɛna wɔse ne na me yɛ sɛ me frɛ pa kwabra no abusa no na me frɛ pa na me sɛ pa kwabra no yɛ hwan pa kwabra no yɛ me maame adamfo ba na kyɛ sɛ efie no bɔ ho anti wo kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ nuafo yɛ nyina adeɛ baako na me frɛ sɛ pa mate sɛ ape akɔkyɛ kookoo no na kwame akɔwia sɛ wankɔ bi na ne ne kɔɔyɛ ana na ɔsɛ ante ɔse momo se munya ho na ɔfa kwame nse wonya ho nti ɔmɛfrɛ me na mene ne nkɔkyɛ na sa mo kyɛ ne sɛ saa mmerɛ nso me na ayɛ meya nti na nse nyame adaworo ma na me na no atɔ me na me daa no me frɛ me sɛ kwame busum esu a me no bɛkɔ mɛbɛ kura so na wakyerɛ me nipa na kookoo no akɔdi ne nsɛm nti ɔmu kyɛɛ mu no na ɔmu nso de ama obi sɛ ɔno ayi maame tɔbɔ okay ɔnka yɛ me nkyɛ asɛm waka nhwɛsoni sɛ papa kwakupanyin no wayɛ ne kookoo ɛna wama ne yere yɛ ama nsa bi enti kyerɛ sɛ kookoo no na nyinyini dada ɛna ɔmaa ne yere ne bie so obi hwɛ kookoo so ma obi a yɛne ne nkyɛ enti die nti ɛna ɔba kwame apia kɔkyɛ kookoo kɔma nhwɛsoni ne kunu ne bi ne yɛno na unnim ade korɔ yɛnyina obi anim ho hwɛ okay unnim enti toa so enti wakyɛ awie enti asɛm wei ne baayɛ no ɛna meyɛ sɛ aberanteɛ na wɔne ne kɔkɔkyɛeɛ ne sɛ aberanteɛ bi hwɛ wɔ mu kookoo ɛna wɔde ma wɔn de ama ne sɛ wɔntwitwa kookoo no ne nkrampa asɛdeɛ wɔ so na kookoo no mu ɛnna hɔ na atumi ayɛ kama na sɛ na afu a yɛakyɛ bu no ɛyɛ mehia wo no wontumi hwɛ a wasade akɔma hwɛ soni mekɔfa ma me nneɛma kora megyaa wɔ nneɛma a wɔ sɛ in case bi a na dako yɛ nyina sɛ yɛba afuom ne yɛnyɛ biribia noɔm ne ayi na ɛdɛn na wasade kookoo no akɔma wɔ bi wode maa no sɛ wɔ sɛ mese wɔnte kookoo no na wɔmfa mo spray ɛwɔ kookoo no na me sɛ wontɔn ma na ɔsi daabi nti afei esisi me so saa na me frɛ paa kwabra no na sɛ paa kwabra me srɛw me ka kookoo ya sɛ mana
akwara no ye ne bi a wo ye kire me mani nye ho enti tie bu ma me sada sa waton ana sa wodi agiska ti di na nsa na me be frɛ me pa kwabna me frɛ Asante sa asma wo ka no nukuro Kwame Apia de akoma obi age 100 million Kwame Apia ye dey wodi akoma obi ye se wodi akosi ye ka se press age 100 million the amount 15 years odi koko na koma obi koko enye ne dia no akogye sei 100 million dada no mu how many years 15 years emfie dunum 10,000 cedis hey ana me say hene ha media me fa me koko ma obi enti mente ase ana me ne abrante no paapa bra no ekɔ afuom ho ti ekɔ afuom ho no ana o ta me ye kya me nu nti okɔ kyerɛ me hye ne nyina na o sante me yenkɔ ohene no ho ohene pa na o na wu na ba ko o nti me yenkɔ no ho ana me ne kɔ ye ti ekɔ na ye din sirim nyina to ohene ni anim ana ohene ne fra abrante na ye kwasiada na abrante ne se o wa asɔre o kɔ asɔre na papa ne ye se abrante be ye watua 100 million no ana papa no ohene ne frɛ no ana o so wa asɔre ti ana papa ne se menkɔ na kokoo na enyira na mi wo kuma se kura menkɔ na wone ne bɛka na wo mama da na me ma ba na se nana kokoo ni nti na metwa kwan me na me ya matena ka mu aduri ha enti me ka se mesa me nti dia na me boaje se me hu die besi ɛna wo papa we se wo ba wone ne bɛka na wa ma ye da na ya ba na ya ka asɛm papa na anka wo hwe na me nua mema no to nsafra abrante no no bae to wo ba nwumre no mbusa ne se wo mde amane atu nanim na o kire mu se de me kan ya ɛna wo mos na de na obi edi koko ama wo wonim se ye fie ni ha na wantimi ampe obi a wo fie musa ne ho asɛm na wutimi etue ska de ma no se fie ha ya na me betra ma ni ska ɛna o mbusa se ye ne ye wa he ne ye mu bi ka ho wo si da bi na wo se o mu se ye de pa se ye sister ehun se ye ne ye mu bi a enka ho no ne ho ana ba wo so ko frɛ obi wa abonten ne ba asa ne wofa na ne wofa na ho no won so kan school kan ti wokɔ school na so ye obi a wonim yansa enka wo betwen se ne sa na te na wofa na ne wo fia ne ni ha dia me dit skare ekɔ na bi a kyerɛ no pa na sa anwumi pa maba ana sa nka wo betietie mu wo mantam ha no hu sa koko no nya akwala ne dia sa wo kura wo bi wo kuro mu atia wo na so se papa kwa kupanyin asase so ayibia mfa wo ho nhim etey wani da ho na waye saade 100 million 15 years ti media me ma wo koko eti kopedi pakro na wo de sika ama no kwaji wo sika me de koko ne media me wo ho right se kyena bi penipa ne akwati koko no na me nua no ka kye ne se ma wo nsi koko no mu bi kopom se asem no e be hu de e be si wo so wo kra se wo mama wo date se kyena chibrane en ka asem wo se e da ne de emwa eti wo kɔ wo nkwa na aba enti wo kɔ na wakɔpɛ wo mpanyimfo abo wo mama ne na matena se nti anwummerɛ wo bɛfrɛ paa kwabra na de time na ma no ne yɛ nyina ahyia 4 days bo ya mfrɛ wo bia enti bɛ me sɛ mɛkɔ afuom hɔ mekɔɔ ya boy na eti kokoo no ene wo moboa no nyɛ kuma nti yɛ sa mebusa ankola na yɛ wɔ sɛ hwan na eti kokoo yi wɔ sɛ atokwa me ene wɔ sɛ memfrɛ no ma wa na me so me nko ana mekɔɔ yi nti yɛ sa na me so me frɛ me bra me nua mɛma no maba na me ko okurumo sa me kopɛ wo hene na bona mane ti me ko na wo hene no so ko afu na me frɛ me nuanom sɛ de boy na yin iti ma wo mo koye case sɛ ade a ye se ma obi ankum kopem sɛ be ka asɛm na wi na obusu kwati kokoo no ti e no mo se police ni na frɛ boy atokwa me no wo se ebo for beba enti ye memra fi me nya motokra na matena so e kwa atente me de me nei enantin na eba efie bedu ya me na ya hono me timi nya mo hwe ebo no num na oba ya na police for no frɛ ye kwa ne ya ka fere wose me ban de man 18 years na me say 18 years yo hwan years me ekwa redi nya de ametwe ma woda me ma okoko ntoy ni pakra wo de sikar man ko pɛ no na gi wo sika so wose ne wo fa wo kurom ha na okɔ frɛ ne wo fa na wo di sika ne hye ne nsɛm obo akire de man no timi de me ma okoko bia koko ni eya media boy police ni say gise wo ba kwa me apia no se brada no beba eti e brada wo ba na so wo ka asem ne to asomu a
na yehunu de beye posi ai adanse hwere mo ase prosifo no na me se kwame ya pia kra ne se wo kwa abrochire no na se ka abrochire no ko ya na je se kwame ya pia fira abrochire ba ansana ya ka kokoo na asem police misraw kokoo no de me se me dia ene na okoti kokoo no oti kokoo no se wo de atua ne ka na kokoo ni ba ne nsem fie mienu ni samre ne ye to 1003 ene o me sa atum de ba 2000 ene se ya sa atum no e wo no ansem si akra de aduru 3000 ene wasa akote na wo te se wo de atua ne ka asem bia ni ho ana yes I mempre police ne say sa wo mpre me yanka asem na me se me kura me nya hanam be kama asem o me wo ba bia me de masem be ko nya hanam me ba asem na afuo na ye kom no na bia me nim de besim ntira me ma me nuan be ye case no iti mama se me be ka sa asem we wo adanse hwere mo ase na me sumitie mo na me se da bi we de me ntrama akwa ne mu me kwase asa tim de ba bedam na ma je mefu ama se si akwa bi apia we oba no wo ai kumase ya wo friend wo so mazi o kumase ya ote hen wote kokoben ahene ma kokoben asiofia kokoben asiofia kokoben e ho no ote ebra wo ba yeyi wanya wo ba kwa apia no one ne didi enkomo de asem na ma me o ka kire o me friend wo mo friend ne wo fa friend wo so diskana koto treasure bia sede na ne wo fa se wonyi sika no koma nipa kro me be kra me take na me friend me se kwa me apia nya dia meja amana ko fa nipa kro sika koma no wo ka cha me se oni bi na me se oni bi so nya dia meja akoko no amani pa ne da na mobusa ne se dia in ne ka no ntia e ma ne di koko eye afutam se eye ekas dodo se 2 acres de bedu eka mienu ye che mu ne ye fa na bedu sa eno ode akwa akoje opepe wa ha emfie dunum be ma na se dunwotwe die ne ka ne ntia ma ne ko yes busa na won kansem bia wo ya na odidi watem na mobusa nse koko na ya ode a ana ma me wa na ama ne kwan so won nkusi dabi papa me na kiyecho wo de bibie so kire ba nyame na aye madom kame de me mfa kwaji sika me mfa hwe me ho me na wo ka blue 200 million na me san ai me papa ma no kura ye wo kurobo fie ho wo bia ni adansefo nyina wo bia ni wan kan kire wo bia na wa wunia na wo ni free ma me kono sese wono nso wai ono no woda hospital ai offense hospital wo mu ye ne rechi dia ni ono nso ka wono de wasenya de obeti ase on tiase ma kra no nyesa ade no nti won fa nipa kro sika nkoma akoko no nyane dia na odi akwaji sika ebra okoko cheye no wakokurum ho okoya ukobusa o papa mana o mugokurum ho no se botaye be nsu nti na kwa me apia sa agina so ene hwesuni no esan ba be che koko no onu nim hu bia o muka bibi kire wo ho o mo se ni mo hwe wono de menua be ma ni din ene ba se me bra se wonya ho no omra na me bra kwa me akowia no ene ne nkoche koko no ana kwa me no sapcha sa apia no kra mo na mane de mpese mi hunu ne se hwese ni no oyo ba yakotwa ne nufu wawu ena ni kunu ba be hwe so se wo hwa de so a se me ebra so na me ejapade awura me ba beje ma de a meje ma de afiri wonsam me mfa enkase wa hwe so ntime ne wo che enti kire se ne hwesuni no ye koko ni bi ka mo de na mo papa de che mo maame ne ho ana am sa che wo ye bi na asase da ni mu enti che se wo mo no so wo mo ya no mo dua banchi no mo de ye gali enti na wo bo koko no e wo na wantimi anye asase no da ho e bi da ho ene wadua banchi nti eno sa fefam ho no mo ko che ye no ene dada ni nyina ono kra te se no me ko ye no sene ho na ye kwaye na gina ho sene koko gina mu panti wo mu kye no koko na no wie no oba wo mado ayi de wo mu dua abanche na koko wo mu ama wono re de aye kese na me sementi ase afuo na nche yi yeso wo mu kache kwa na afuo no mu afuo na wose ye do ho ansa na mahunu mu na mache eti ye wo mu kye wie na de oba bi oba na ye banche fuo ni nyina ana ne kunu na yi ho ama koko na nyinyini sei koko na nyinyini no odoko na che ne de na aye kese na me se ya nche ye nya de ya mepene oba ne bo wa mane ansa no okukurum dabi ye ni papa me ne mo hwe o
Yen nyina obi anim kuroma okoye no. Wo se wone pa bene kodo cabbage afuo. Wo oye de adwuma wo Kumase a. Wo ye fitani no wo se adwuma nye. Na pa afre ne se wo mra. Na omunya afuo. Na cabbage ne carrot ayi no. Eye. Na omunye. Nti ho na wo nye kokoo ni nti no wote ho. Cabbage nti. Oko no obekra wo. Ai. Asem wo obeka kire wo ni. Se pa se wo mra me nya afuo. Enti ade nti na obeka asa akire wo na sese ya adane abeye kokoo che ani kokoo aye de akosi press. Na afei de wo a kokoo ni ye wo ni unua de anu mubusa ne ho asem anu odi matem. Ai. Ade nti a. Ana me se kokoo ni nya ne dia. Ana me ma me ya mansan so mfa nche me ekwekwere so mfa nche mo dɔɔso ni obi adia me ni me nua adia enti tumi bɛn no na so bɛyɛ saa wo ye nana wudini ni so ni woni na wuti fa kokoo no ekwaji sika enkwada binom wa wo ba no ni suban te sɛn no kra wa mpɛ kasa na me kra saa de na wa ye no kra me dwene ho amenti ase Ejuna wo kura menti ase. Ti maame kura du dian na opese me ne matiefo ye ma wo. Me de me wura me se mo ame na monye kokoo de mame. Na wo wura na onko pe me bare na onye ni sika. Me de me kasa me ma kokoo na timi asi pek asede ya. Ntimi. Ihia me sika. Kwan ya ofa so di sika ma sa akwa na ofa so na onko je ni sika. So wono wato na kura no de wo so wato akura no de. Okay. Atiefo awia maame akua konadu ene wo yanim hayi na etode bi a ya na ensem no bi ha sebe oye obaba oye nana onka ho me meti hayi me na akwadwo brenya obewuo no o che ne yire ama ba awia kokoo o ma na busua bi eno no ne de owu ye ne de beye ne madea na ne yire da so te ase ne yire wu ye ne yire de sa be ka ne ma ho me ya wa meti hei me nka ho eye me wo fanom ene me maame nom dea enti tumi ben na se me wo Kumase yi na matuka afri Kumase awurawura mu akwa dinkra kokoo ne da ne yasia nante akọ camp na makwa akopeja taba akoka kire nse medi kokoo ni besi press enti feskabra wabra menye ba na meye nana enti bibi wo baabi enti tumi ben na saa kwa ami apia yi onya ya ogina aso de koye saa de no eho na asem we nyina awo no mubusa no na wo musa no oye oba wo musa mebusa no Chasa on cancer papa bi amfa nti. Die na ya awoka, die enye papa na awoka. Na no me yese, on fa ni pa krosi ka waka nsa me ho osere, me ho osere, na me se me ho osere. Wo bedem. Ah na me se me ho osere. Wo bedem. Wo bedem pa, so on fa ni pa ni sika me nya de me ma kokoo no, akodikam. Ai, ye tumi wuhia nso. Wa wo ba ne ka kire o se wo ho osere se. Ah me ho osere se. No, de die no aye bra be no abo, wa ye kokoo fuo di bi. Onye bi me na ya me ye kura wo akura so a wo ye afu wo se wo so wakotin wo na ho ama wo na ho no wo nua no kura sandus ka so wo ho kire yi ni cabbage na anya yi wo ho kire no mo sandus ka na watimi akwaji ska 2 years ni o che wo che mu na ana odema abrante no. Okay, enti mama abedwafo abam na asembisa onom nso wo pese obisa maame akue kunadu abusa na yakope ne ba kwa ame apia ya yeso wo magazine no yakope no ne abusa no se anuanom dia nana usimusen hwe abusua asem no ho ye wo abusua dua so oba asantemamu a se waba ahimfie da saade we da bia ya na meka enemre mabu na mo sha ase ba eya mo amo wo ho a mummra manhia fikasiem na se nananom udi asem a mometina mu bi na munsua mamre ne amane na munhunu sene abusua etia ankasa asantemamu akamamu ye wa abusua dua
ye wa abusua dua na sa abusua dua ya ye kan se ye betresi maame ya mansa eye akua kwadu maame na se a wo maame din ne beba na wo wa ba be hye wo maame ase edua no esi ho ye wo dua no ne man ne man enti maame ya mansan ne man eye akua kwadu na anu abe ma nde sei akwasi adomako na akwasi adomako enti ye wo kwasi adomako ase na no no de wom ye se akamamu asantemamu ye di nnade dodo ye kakọ ye nanom side mema bro ti oni oba benyem oni oba bewo obebra hwe ma na amamre no kire se ofiri ni maami fie enti obone maami abusua enti miti wei sameni oba wo aduasa ni nyina no sa ba akro ni fie na mema ni firi enti akamamu santemamu se maami wo no nya oba anwo ya na ne ho hyehye no firi se owo mema nkoa mema ne ko wache enti ono na se no ebeye eja fie ne mema no efie eyo no maame no enti santini ba akani ba owo no nya oba wuma na ne ho hyehye no kire se wonya oba na nase akyene oba ne kowo no ono nso de ne ma no abefie enti yenhwe saa de ewe maami akua kwadu ene ni nua bema no omo mienu ene omo maami awu agya wo no mo ade wo kwami apia yi wo hye akua kwadu ase enuru wo so wo nka ho ene akua kwadu kura nya wo nso nko an wo enti odi yemfa ne se now eye maami dia enti bema na wote ase ne kura bedidi subi na emom owu a ono wontumi nka se yenche na memfa me de enche mema enyeye oye bema enti so oni ho a sa kokoo yi beye maami akua kunadu na se because on ye ya mansa baba ebeye maami ya sekura de a wo kwa mi apia yi nya wo nko anso na akua kunadu wo munso mo ye anuanom enti ade nti na wa nko a wo de wo pe hwe ba bi amabobọ afiri yo eni baabi a me dia ba bedui adenti na wonko a wo de wo pe se me dia kosi press mfinhia du wotwe why who born dog teacher se bibi wo baabi nti saa de kode na e wo baabi no eni e bepe hunu ni amakwa me apia wa kirikiri mu amaye oba de tena se nabu so asam na mintie bra kwaku ona wo ye CEO Emma Perry J's Fashion ena wie wo kunsu osena na ya Krobea Asante ena wie me nso me ka ho ye bo ma ba so no adwuma mo yo wate ye nso ye da ase na J and was well done Asem Beba Dabi mo bo adwuma mudwuma dia mu die nyina na Krobea ye nso ye ni di mo achi Nyankopon tonko so anhyira mo onye mo kese na ontutu mu anamo enso emfa ensie asemi na akua gifti watina sidin no aye ensem bi hawo na wo be ma wuti kumase abrabonye na de wakọ akura ase a hwe so pe wo de o maame eni nuanom de na ade wani kwa akusi so oba no waware owo ma ne maye ema mienu one ne yere ne ma nyina ate kokoben o asi ofi akokoben o me brafie obra fie kura no ote obra ya ne homfa ni fie no ote oba ne nipa boni ni oya akwada boni wo wote wo fa fie wo fa japade wo kwade akosi press oya akwada boni na minim okay ebi ane wo fa nso ote ni fie na ma ne kwan se won fa koko ni kosi press eduru ho obekere mate enti eno nso no ensem ha awa de wa ha akosi afosua osena na Krobea me wo Amsterdam awia mi hwe show no na Nyankopon hyira mo ene mudwuma mu nsumo die obo akra de na apesa obisa maami akua kunadu ayo akra me da bisa hwemo ase de me maami bi wo ho ye fra na akua mpofo a adanse hwemo ase ho maami nchia adanse hene se nansan kura wodi ni mfinhia bi anatam ne nson mo mfrabre wana na maami obo ase time na mumusa ni mu maami na menye maami mesreme bi so eye wan kasa oye fono ba
ana unse ababi ho ayentimi nkyerem but ebi ho ayentimi kyerem wa ankasa ayefno ma wato ma no say miensa okay afi yenhwe afuo no hwan na de ma aye me enche no me papa kwakupanyin no wuye no na wo bi a oye kwakupanyin no ena de wo maame echefa no ema ye me enche na nipa no na ya ma papa kwakupanyin no na papa no free mu ati ase na da bi menti ase opanyin kwakupanyin no dinkan de ma ye me enche dada ansa na owu free mu sabe na nya me di wo maame ho enti wo wuye ansa kwakupanyin free mu wiye ye no were kekan mu no ena ebedi se wo maame so die wom ne ndi akoye wo maame ene nka wone kwakupani edia ana dabi kwakupani ne dia ma no kwakupani no wono no ankasa ne wo maame ekunu no ene wawu ene wono wawu nti wawu ye ne wache ene bia ba bedi wo maame ho ena wo maame sa amre na yenya me ya wo maame dia no kra no na kwakupani no asase ruwa ne dia ma ya me encha dada ne ze agya kwakupani abusua ene wo maame abusua ene koche sa asase no enye sa dabi me ba no na kwakura so no pe obi kan ho abra yenimu bia nka ho ndi oba no emom ene ko gina mu koche na ono sa ahye no nim ho dai se me fa ne se o papa no e de ama maame no e ho hye no nim ho dai ya ono na koche ye sa dwembore na aba ne tiri mo one hwan na koche ye one pa akwabona no me maame adamfo ba o maame adamfo ba ono na ye na adamfo ono ne ye afuo bomu nyina enti nipa no a ono ye hweso ne se oba ye no kan ne sen a ono ko gina ye ne koche ye okogina asa o ye hwan enti ono nso te ase se me ne wo che hweso ne de me sa akọ mi hu no be ma no oba ne kuru mi hu no every so koche ye no onhu no da na me nan enti afi na ato me am de kwa akurasi okay afi de oton asa wa han asase no o se kwaku no be ka kire ne sesei wo ban be ka kire ne sesei eso o se wo kwa aburuchiri ne sika wo no ho nso nti wo pesika so ne sika so o kwa aburuchiri o pesika so ne sika so na wo se asase no eye ne dia ene o de beji sika kwa aburuchiri ana no de be man se de o kan ya o kan sa no ana ya aburuchiri nti ono so ahwehwe asase wura se ya o maame na asoma wo se ya wono a ana wode ma no wosi mfie mienu ni onko ho no moda na kokuo no ebra na kwakunya fa nkosi awowa no na omude ehu sika ebrewa na da bi da kokuo no me ni hu sika wan sidi kurado na se won enhweso ni nsam enti de no ohweso na hu sika no de ma hwan na me che se me maame yare eti ye se ye kwane na bu nkunta ana na oba na wu na ire na wu tiniri wu ye no so anchara maame yara maame so wu ye aje se first no na ndika sa nkunta we nyina nka afi na mbebusa oba ne se sa sika no na wote a na wode fahen na se no wode bra o maame ya no de wu hu no debi ndi o maame firi mu na se ni me maame firi mu ibronya be ne mfie miensa ndi sa bra o firi mu ni nyina achi no mo nsa anka sika bia papa no ne o maame hwan na firi mu kane o papa ne o maame hwan na firi mu kane o papa firi mu kane ansa na o maame be firi mu enti o papa firi mu ni nyina no o hu ni se o maame kura wa anyi kokuo no sika da ana ya bana na wungu ya ko ye no tama ye ko ho no na oba na da hospital no nti wo hene ne frɛ papa no ɛna o se kokuo ni sika nyina no wode ahwɛ wo ba no enti ka ye bu nkonta na bibia nanka wo sane be ye no enti se no na se mo be ye se mo nye ɛna oba ne mumu afa akiri ono kro no ane na koche ɛna wacha awie asan de ama adiasi asiwa agye hu sika enye sa oba no ebra wokote ye no woni na hia animu se da me ko da bi wono ba woda me meti asem na me ye sa de achi ameko no ba fie oba fie na oba fie no wo ka se na me ye se me ye na mako na ta mo be ko se an sa wo kwa wo ba ko hu nipa kro na nse me nya sekuro mo de a me hu nipa kro a wo de afuo no e ma no kwa jiska me nya sekuro mo nko ade a me hu nipa kro ebra wo ko hu nipa na wo so wo de asase ne ma no wo so wo ye krata eto so wo so wo ye krata o se krata no hwan ne sensan ye
wɔse ɛdabrɛ bɛba no kɔfa bɛrima bi wɔ kurom hɔ nti wɔse krataa no ɔmo bɔ ne sɛe yɛne deɛ wanka mu asɛm ankyerɛ na me nua no mɛka kyerɛ ne sɛ sɛ wɔba a wɔmfa krataa no mmra nti krataa no deɛ wanka sɛ yɛyɛto nsa frɛ no ɔbae na krataa ɛnkura nti sɛ krataa no wodin wɔ mu sɛ wodin wonim koraa no wonim ne yɛn sɛ ne wɔba a ɔmfa mmra na me so mekɔyi yɛdeɛ kyɛn sɛ wɔnhwɛ sɛ kwame apia de dini wɔ krataa no mu a afei kokoo no wohwɛ a anaa obisa a wohwɛ a ɔmo te ne teprɛko a anaa afe a ɔmo bɛnya bɛɛ baage bɛɛ sɛe yɛno deɛ bɔɛ no a mene ne kɔɔyɛ no na wɔka sɛ yɛte a yɛakyɛ koraa no yɛte a yɛbɛtumi anya 5 bus anaasɛ 4 bus afe no sɛ afe no wɔse yɛte ne baako no yɛte ne baako pa ɛna mokyɛ fa mobɛnya 5 bus afe bia sɛ mote ne mprɛ ebi wɔ koraa yɛ mprɛnsa ɛyɛ nyinaa yɛbrɛ ne wɔ mu wɔte yɛwɔ nyiyimu ɛne ɛwɔ ayi na ankasa na afei aba mpraprɛ kyerɛ no ebi yɛ mmiɛnsa ɛnan ante kokoo wei da wo moanya koraa 5 bus ɛna watumi adi nkwasi asɛm sa afi mu no nyinaa koraa monya 5 bus koraa no a sɛ nya asɛm koraa nya asɛm sa afi mu nyinaa 3000 times 5 yɛ sɛ 15000 150 150 million lan koraa sɛ nyɛ sika watenika wate ne ɛneɛ mo ana mopɛ ɛna aba bɛduru saa mpɛmpɛnsuo yi na mente yo papa mo ana mopɛ na mente yo kame fa me na no kora enha ayi nkɔ wobɛkɔ me apia no wasosɔ ne so o mete ya na medie meka ɔbɔ endi afei wo se wo de call police station no ɔmo kɔkye akoa na na ɔmo ankɔkye no wo mo frɛ no phone so sa police phone no mo ɔmo frɛ no na ɔbaaɛ no ɔse sɛ nti ɔmo yɛ kɔtena wɔtwɛ na ɔma no yɛ kɔ ofie ti yɛ ofie na man no frɛ sɛ waba ti yɛ kɔ no ɔne police ni wɔ charge office wɔ sɛ na sia the office wɔ ɛna ɔno police ni sɛ sɛ wo ba no de ma no 18 years na sɛ da wo ba fie wɔ no 15 years wo kan ade asa na afie 18 edi nkan no wadi kan aka sɛ ɛyɛ 15 years ɛna kɔduru police station hɔ ne deɛ wɔde ebi aka ho ɛna police ni yɛ sɛ wɔde krata ne ba na ebi hunu deɛ wɔ nti apolisifoɔ no deɛ sɛ wɔn bɛka sɛ ebi a wo nim ho hwee nti no ɛnyɛ yi ne deɛ ne deɛ nyɛ nuru hɔ wɔn hyɛ da bi sɛ nka mbɛsɛn hyɛ bi wɔ na da bi si yɛ no amaka na police ni wɔhwɛ sɛ ne wɔsi na ɔbaako ɔno no wɔyɛ guy wɔ area hɔ paa nti he na yɛ guy wɔ hɔ abrante na wɔtɔ koko obi ɔwɔ 100 million wɔ ɛyi deɛ ɔtimi wɔtɔ nkrofo koko ɔwɔ kuro ketewa mu 100 million ɛne kranti na kɔbi wɔ hene no hɔ a ɔhene na ntimi anka asɛm ɛhyɛ no wawie akra me da ase me nso me da ase ɔba de akyia me ɔno nso nsɛ misa a ɔwɔ na wɔpɛ sɛ obusa no ɔno nso deɛ no no adwoa sika ɛna ɔsena na Krobea I just like the way you express yourself. In fact nyankopɔn yɛhyira wate mate maame me nso me da ase ɛnhyira korɔ na ebi nka ho why ɛnka wo nso barbecue mahu sɛ wo nso aba so na ɔsɛ hi nana hi babi ɔho te sɛ good afternoon nyankopɔn adom nti me ho yɛ why brothers ɛna ɔsɛ nana Krobea ma ha ne nemmerɛ yi nipa sika abusua ɛno ne how no krakyi die ɛni da hɔ anaasɛ aniamɔ ho sɛm ɛna ɔpɛ so ɔyɛ no na no ɔfa bɔganie ɛmpatoam ɛna me nso me wɔ ɛna wie me nso me hwɛ wate rich forever nyankopɔn nhyira na ano na akwadaa bi busa me sɛ yɛse asantefoɔ mo ar ne mo earlier mu problem na nse ha ho Ghana ha asante twi ɛne yɛtumi sua kɔbɔ ho hwan koraa wɔ university enti yɛn kasa yɛpɛ sɛ yɛburoni deɛ koraa yɛtumi dane no ɛde ba yɛn yɛdeɛ mu ebi yɛ teacher sɛ teacher yɛ borɔfo ɛnso sɛ yɛayɛ no yɛwɔ teacher a teacherfoɔ yɛwɔ ni plura nyinaa ka ho ɛyɛ deɛ pɛ enti sɛ me ar ne me yɛ me problem koraa no problem na akwadaa na koma atɔ ata Samuel ɔse akra Krobea me ɔmɔta ɛna ɛna wie me nso me hwɛ o nyankopɔn nhyira wate forever young nana rich nyankopɔn nso nhyira wate nyankopɔn nhyira Krobea Ghana sika ɛtete nipa ntamu o de ahyɛ aseɛ yi maame no ne manka yɛ no ɔmo yɛ
senka ye anuanum bia nka ba this time ko mu nua kwa me apia no wo ma koche na ye ne de ombeye no die sika etumi di ba busua mu no nobody knows inti sika eye moja eye no kre ozi sika ye moja no yesi se ope moja duro nso anomo eye sika de de to inti sika yi eno ani moja no a inti so wan hwe yi a enam sika so ade a ebeba busua mu no enya asemwa na sane maami kan kwa me apia wo ye mfrɛ o koko wei wo wusi musai opa won so kwa ayi kromo ho hweremo ase ho na won so kwaje okwaye na ne won so ye na odi owi a ba na de asi press no well mompe kwa me apia ento ho mame Kofi Ambonza ana mi govi ana pia ana nyame sro akwaba o isra wonso hoye de nyankopon ya dom de nyame ase betena ha na mi hu ye aha na otena mi hu ye adofo Kofi Amponsa every faith homeopathic clinic aba faith homeopathic clinic no hona doctor Mrs. Prophetess Elizabeth Faith ono ne panyini pa ya woda sa so yi we ya no na wo mrantie owo animdifuo owo mfidia ya krefri India edi abagana hata na dwumachi enti chese wa amfa ama emfa ho ne se obi sa me de me yade na hinta me ye pe me yade no amihunu oboa unya nhia a woni e wonimde no one unya nhia a woni a e won mfidi pa etumi hwehwe yade no enka wo ya pa no aduro dada de amawo ena wie Kofi kire yen bia pa no na yemra na nyame israel nyame onka ho na onton kwanam na onye okese yen chia tifo na ene nyame ase ne nso de adom yen yade enya de pa yade eye nipa tamfo eno nti se enipa bia wo ho a na wahwe unipa dua ne yese ne be ya yade enye wonto ho ade ana de bia meka ne se ya na ya se yade bebo afi no wadu umpani mfie so agya o bebo bra wa hunu bra ne so no na yade de wato dem no oni so ade hu nyina antumi ambam enu ntimi srew ya no mo ani akọ ni pedua no wote se oba bi ya o ya emfa wotim no maduro mato aduro we wanu maduro pi obi ti se ne ba bi ya ne ya de bebe ntima ne se minkoto painkiller sa painkiller hudo ya enu nyina nso na esai ye kidney no ntimi srew nipa bia mo onimra wo nipa dua no eso na hwe wo nipa dua ne ye ya na Ghana ha ye tan ka asem bi se ba bia wanyina dure hwadidie yi adenji na abenyina nsa na hwadidie yi sa bre ya uswa no ya wo feba wo bebo bra no sa bre ya na wo sa wo hwe wo nipa dua ne ye eye wadidie menyini nu ba bi emien ka se wanya 40 years 50 years no yes yo ya wanyini nti ba bia oduru no hwadidie mu ye sa bre ya wo sa wo hwadidie mu ye na boaw ema wo so utumi nyini che yedidie no eno na sabre ekuye no enuane ye die ye hwe nsu aye nom enframa ye home acontaminate na enima ede mani paduane bia no amani paduane brewa asasi so eno ene ye bo nka ese ebra so se ye ni padua no ye ba mi ania akoho se di akwa no yade bi o ho eba fia ne fie gya adum yade bi timi ba yesa oton wajapade nyina eno kura no wo to mpo a enkeye oposo beto wajapade nyina no still ayade ne nko na kire wo sei wan ahyase no wan twe ni pedua ne yi timi so wadidie mu no anwa aduane wakoto ne ntwinam yetwa ne ntwinam de oto amowie saade na ede to so no emwo ni pedua no obi o wa saade nam na ope oba milka hodo no asen no na odi nuane a saade ewo manase anwa wo metre enipa bia nyankopon ye oni pedua no wo ye liver ne say eno ankasa prepare cholesterol na cholesterol no so no eno bo ni pedua na kwa hodo pi eso eni pedua no cholesterol na wo mu no meka se anwa sa na tie anwa enti etimi da blood vessels ni mu enti ni pedua na ankasa wo liver no prepare no cholesterol no ensen hia bibibia se bebo na prepare cholesterol enu aye na ade dada enti wo side anwa aduane hye ni bebrebe a na o cholesterol no ekosoro a de atie ni
emoja no ehia anwa ti sa cholesterol na o liver na prepare no eno na eboa moja na menya ahoden a amna ye adwuma woni padua no enti so wanhwe ne ye na eno a prepare ne de na wa wo de dodo esa ekoka anwa no wo ni padua mu a uku ni padua no ano no enti misrawo wa wutie mi da biara da anwa aduane a wudie no so cholesterol kosra etimi di stroke eba etimi ema o kidney how bam o cholesterol kosra eni padua ni nyina etimi nsunsuanso bone timi srawo hye no so yi de tie ni oni padua no sawoti se yaw bi o baabi a se yaw no cha eno kire se ebia na entinu baabi asi emoja na wo se ko no enko enam se entinu mu asi entinu akoma ne bre ansa na pompi moja no etimi amana ko enti sawoti pain o baabi a check pain no memfa de ensrasra ho se me de ban bi srasra ho na me num painkiller uya sa o ha oni padua no mesre se wutie mi a sawudwonso na dwonso no ani kala no sesa hye no so se o ha obam na emum yeni nyina na kala no sesa o ha obam de tie ni uyo obi a wonta no mu nsuo ntentem a sawudwonso a enam se kidney ne prepare dwonso na mena babontena wonta no mu nsuo ntentem ntino onye nsuo mfamfra niema no enti basa dwonso ne beba no ani ne kala no ye yellow eno nche se o ha obi a woni paduam but wan hwe ya o kidney ne be say because wonta no mu nsuo Ghana the ehun said this is come to me ansan man nsuo ba nyankopon ye ne se ni padua ne tambie se nsuo fam ne ye mu adwuma nsuo no boa wani eboa ni padua no o white blood cells ni nyina no eboa no man prepare kama cause white blood cells no it take 13 days na shape ni paduam sa red blood cells no so contain hemoglobin no o take 72 days ansan no so ahye ti mesel so wutie mi a yade no de beba wa ye nipa wani no de duragu so ache woni padua ne nyewie wonante kakra bi no abre yade mfada ko ne ba ekum nipa ansa na obi bewu no na yade ache woni paduam obi be free mu a na ni padua ne yade na tremu ache na sa ne vital organs no obi o wa ni ba bia ne ya ompemfi so hwese yade no ye kese a na onum painkiller na mfa na wanom wei eye energy drink se kura de aba no kwan so obi timi di eduro bi a no odin fra energy drink na wanom inu na wo se no aw nyame enka enye sa no bo nipa oboya hoden so pa se enipa bia no wo hoden unim se eyawa yete no kura wote yawo nipa bia me boa ma hu se wo sales ye adwuma wo sales ye adwuma na wonte yawo du so bi nya stroke a uti no a onte no kre sales no bi nya adwuma aw enu nti basa e de how ba nipa bia no e basa ka wadwene ko wadwene na soma sa na meni nyina ama ne ba sa wobeti ya wade bi betwa wobeti se bibie twa wo eya won de ade a ni nyina ye wadwene no e na wo sales no enipadua bia nso wo sales no wo nipadua e na ye enipadua no fapim enti wo check hwe a sales no e dose nyame ye ni bebrebe be me bia de ye 36 trillion oba bia de 28 trillion enti ebia nso eye na dwuma se mema de ne dose sinema de no oh okay dose sinema de no enti wo hwe a omu na kika bom eni tissues no wo nipadua mu na be ye organs nti organs no so na buo ni padua na kwa ni nyina organs no so kwa ni omu a yomadwuma ya ade enchen omu a yomadwuma ya ade enchen woni ye omu a de omu ye omadwuma e support organs na aka no nti obi adwuma bi a oye bia eye enu nti sa wo say obi lungs ye one of the organs na ono no e hwe say emframa ye kama betre ni padua mu eye oxygen no betre ni padua mu a ye hwe a utimu say o lungs na ye adwuma ya oxygen nya papa ntre ni padua mu wanye ni padua no so a ontre no so na boa ma eye o liver no so prepare cholesterol no na prepare cholesterol na ma cholesterol no so boa prepare hormones and the hormones no so na ma oni padua no timi ye bibia prepare niema e boa ma ni padua nya hode enti wo hwe sa niema we nyina obi a onadwuma ye enti faith wo ba ye bo wura ni padua ni sure ye bo wura mu ani a check organs no de onye na adwuma ye no na chese ono no de ha na be ni padua enti se we nyina adwuma ye a ono ye hwefiri enti ya say ye check from the root cause of your condition how na about so baby free ankasa ho ne ye chat ye free okay yes ye oba ya so yem ya ye ko hede de yefunya de ne ba no enti wo check na we a obi oba ye obi a ho ton ntem because ye hwe the root cause of it and ye friend the holistic approach ye hwe o how no ankasa
onsi afidie no etimi hwe onipadua no yade ni mu a na yade bebe onipadua mu bia 1 year 6 months a afidie ntimi ka chese nipa we yade we bebe nipadua mbe 6 months empa ho wogi akinye beba etumi kire sa nyina na say sa yade ebeba wow enti se ye kana se wa mo ni antini asi sof mami osi mfidie na ede aba no ne bo odin obi ameda so bi kwa be check ni pedua no kwa sa ha uni nyina ye hunu na se ha obi ede ebeba niema bi enye aduro sem enye sika sem uni ntam eboaw na niema bi a ede yade ne ba no wafi wo aweni na no anu na akọ but enum si ye check ni se enti no obetwe ama no ba bia ne ya na onu moduru obanum penkila ne sa enti o wa onu moduru kwa anya adwuma bim imagine say obi ade aduro so 8 years enti aduro be nko na onum yade be nko na oni pedue mu onum aduro ko 10 years yade ne nkoye obi ti ho otise ntisie ne bim ntisi etwetwe no no atena wa enti better keep some months no mo se ntisi na chaate echia cause echia ase no e no onum penkila sa onum penkila na pain ne ko na ka ho na nkasa enti misre ye ma no unse se mo yata che nua ma no se wani dane no owo ebeko eni dane no eno kwa no nyinsen kwa ntumi nyim na ka so wo amana ko ehu pa enti wo wa obu so obi enyine du baabi na awo no nye awo edu 40 years a iweni firi so ehu be ye den papa 40 years na wo si menopause enti unye du ho no unse o menses na eba no o release some ex bi ni ade ya ebesene ko ti bedu da bi no na afi no anu no enti nyinsen no 40 years iko bi enti oba se u free 25 years eko 30 years na wonye mo da ehu ese no na ma hu sa mpa wa anka sa betimi anyima na ntimi nyim sa ni pa we so sa o menstrual problem a obi si we de ani dane ye nananom o ani dane wo ebeko eni nyinsen na ma eno wa wa manako eno pa ho a sa ni dane na eno ana de no fibroid de ne hujim nse fibroid da na esi wa wode na no kwan obu nso na wode na no odin to ne be ma hia mu a nsi na besene ko be ma bi nso nkwa mo ano nso no se guo se na hu na eni nsuo difference bi anim enti entimi nyinsen oba o sa be ma ni be ma timi brema mu ya den mo timi ya adwuma ni nyina na nso ensuo na firi mu ba be nyinsen oba no ni a odin ti be ma bi ade che ntim se once am wo den na etimi gina so de de power de ese etimi nyim wo nti oba no so awo ma no aka oba no kwa se wonko but e wo be ma no so no nkwa mana no omre ese obegi apomduro hwese obi aposo na aposo ye ne ya you want to say I try to see wo ma hodo otise na betie ya no de nkubi no mo obi asomu atwia otise na chika se ya no oda ho ne atia no so mu odu a o di regional me so ya be for di for gata visa no metie wawu no wo chika se no wo ti wo si tie hayi wo da wo no etia wa wo beti se de pa na ehun nsam ne doso okay you are bi o have scoliosis eno no emo chika se ne yes es enti se wan hwe ne ba anu odin enti nipadua no ye ho no ba ye se dabo wura nipadua ni mu ni ya hwehwe nipadua no pass ni nyina bia de eye adwuma enye adwuma yi ya ma ye se diabetes timi ma be ma eyemre nenso ne ba ma na yemre ntimi nyina so ye no onu aphrodisia ba se obehwe diabetes na me na free ho no o hwe mani free ho diabetes no ho onu ebede na yi enye sa diabetes we timi eka wani mu woni sei enti obi ani otapo sa de be na ohu na odi aduru oguso mi wan so diabetes no de ba no onkoi oho enti udi guso no be na akọ enti yade bi oho oba obokwa ma yade foforo ba so wan sa yade na amana nkwa de aba no owo hwe no onko because we no ne ba no ono onkoi ono ni the main factor enti yes woko ti mefa hin na maba faith homeopathic clinic your branches in the doors wo Ghana kuma si eya hinima kokobi 8 mo Accra yo Santa Maria Antiku Junction na Sabuya Junction ukota krade ya wanaji police station nchen ope Kofrodua ya Opale Junction Landry Managers Road na omu wo eye Western Region omu ko Bogoso station ho Old Asida Bogadan nchen ope mamemfa number ni ntudwa wo de oba afre number no baabi a wo bia no fra ye betre okwan amoaba wo ben kan ya de afidi na betre ya de na che dry mfamo edure de mo we kwa ya de no omabim number ni 0244 58 38 59 0244 58 38
3859. And the Tigo line here 0275 96 94 14. And Yami Shelpi. Oishra so Kofi. Out of 4, Papa we onim de. Na nokre me se say obi a onte o yade na se no se nipa kro wontumi nsan yade. Ena se wo hwa se sei abefo no nya abefo bia ne abefo abefo ene de utumi dom sukono na Faith Homeopathic Clinic Awurade Nyankopon ya dom won onom nsa ka emfidi a etumi bowura nipadua mu yenhwehwemu bi ehia wonom Kumasi Krodua yi mu me pa chaw ahene makokoben 18 mu junction ne so ye ben Geomax company no se wunya ba bedru Faith Homeopathic Clinic ye de yedru bekaw. I repeat the number for you again. 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Faith Homeopathic Clinic. Freya Miankasa. Mitra me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture. Ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na say makoto Dawood 3 sister capsules. Ya man no more. Ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na o me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do ne afre 0244 886437 and 020 FDA age adwadie nkratoyi yi atum Dr. Time Daso minya wudeni we ye kikim abna na o ya yaro fa here Midimofo Herbal Clinic asani nyina Midimofo Herbal Clinic Dr. Tam Daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe ho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa no yade mebi apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagini sika enam so wagini hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru ho no ma wo ma wodro 5 days na hyase pagya no mu ebe pagya ni mu a kosi se wankasa sasa wo pe no na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Midimofo Herbal Clinic Dr. 774282 and 0245 616336 Midimofo Herbal Clinic Udimafo no hwa Chalice my food,
obi benya wo a na firi yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso e uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Perfect Star Entrepreneurship Training Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimun so Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, Niusuan Sanuma, Nemwaya Brabo Nesi Council Emra Yoboto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. Eda form cry. Insanuma who will be Suani Bine. Homemade charcoal. Ye Chao send you bet my BDA and now be CBDA Ewa Waufie. Homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, war, snail farming, mushroom farming, alata samana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no mabebre, I kikahu. And until 11th and 12th October, Miensia Walk, Kumasi Cultural Center, near Siansan Yumamo, who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend Matrufu Edidisway, 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Ora bra debia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won
mo numbers ka ho 0244299520 and 0266432210. So what chere me voter drill limited me problem na solve. Hey, gadget master no. Na hin na woto wo phone accessories and the Bluetooth speakers ya. E bokora te sa no. Wa hwe woofer papa bi nso. So my catch say wo pay charges hands free. Any other phone accessories quality papa dia. Any be home na me to bi ma. Next time be a woto no. No, your secret is your power. And the ampa. Me phone accessories nina. Ni wo fofofo. Hwe hip power charges, hip power hands free, reckless charges, and in the airport and the power banks, triple power charges, triple power sound bar, triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories, all kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusubempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a one water with phone accessories. And I would say me, Sabahuru. My mistake. Oh, Sabuko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary, and for so no TD no. Now, say crowd a Joe Wusubempa adding 90 electronics. Abeka, oh, Wusubempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. I want any 10,000 to 60,000, 90 headsets, 90 car chargers, and 90 airpods. Nina, a quality papa. We will Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, no, the first floor, store number first FM 0607, and the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, who be who a Ja Owusu Bempa Enterprise in Suho. After was also opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade, and answer for 0246 331414, and answer 0266 100 400. A Ja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Last meeting man one pa. What did so? Nancy dear, you're getting bit me. Ah, what? Abra a musu herba clinic in Roho. Now, one here party. Miss Soriano pa, na mahojo, ma posu na ya meya. And you will hear a musu pee. A bit you say one time. A to down swan, na me yim ke kame, meeting me mu cry ye. Afe, Ediane Tommy Yemua, na me woo. We hear a musu K. Na me so me all my mo giant me near Fusani ye. Do hear a musu garlic bitters. Na amuzu herba clinic nim no won nyina nie. Debi. Anya wonte amuzu herba clinic nka yi. Owo amuzu herba mixture. So wo hwe omogya mu, ye ka kire se wo malaria. Nim amuzu herba mixture. Na mom hwe se oba wonyem. Oba atan ya wo ba bofra nufu. Anya akoda woni mfie dumienu annum bi. Open ho asembusa fra amuzu herba clinic 024 77 76 74 3. Amuzu herba clinic. Mauji hiyo chalo. FDA agidwedi nkrato yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hya ya me kan se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gye me ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se opetam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha eye uteka fem so. Asem Beba Dabi nwadi enu asugusu a wutie enawie yi o hwe ye. Ye kwa homane so na yape kufiapia kwa miapia aba homane so. Na yabusa no asem ane maame de aba betu yanimu yi. De wono nso efemu de etie. Se wakwa akoton odi akosi awowa. De ne baaye, de ne siye
tumi bɛn no onyaayɛ enti ɛma ne kɔyɛ saa adeɛ no na wakyerem awia yi ɛde akyerɛ yɛn awia yi hyɛ ne nso sɛ yɛwɔ Latus Enterprise yɛ no ɛwɔ Kumasi kurodua yi mu sɛ wobɛ Kumasi a adum aseda house kwan ne so ɛna wobɛhu yɛn na woba ha wasi dan ne wɔ Ghana nanso wobɛtena efie hɔ te sɛ deɛ wowɔ aburukyire ɛna awia yi keka wo ho na wo ne yɛn mmɔ nkɔmmɔ okay Kwame Apia yes Maha yeah na ho te say Apia maami akua kuna du unim no kwacho mami o maami okay o maami wo yanim ha de asɛm bi abetu yanim na de wo ka no o de asɛm bi abetu yanim wa ha na de wo ka no yagidi ayɛmen enti ayɛ de sɛ yɛ frɛw ne abusa wo mu o maami se ono ne maami ɛyɛ wo nana koko ya wo de agya oni ne nua bɛɛma ono yare wo Kumasi ya wo kɔ akura asese wo kɔdɔ cabbage afuo ɔteyɛ ɛne sɛ wakɔ akɔkyɛ afuo no ɛde wɔnom famu deɛ akɔ akɔma owura bi ɛwɔ hwerɛmo ase camp hɔ wakɔ akɔgye 100 million ɛde de afiri wɔn hɔ ɛyɛ no korɛ sɛ wayɛ biribi saa na te saa adeɛ nti na akɔyɛɛyɛ so ntumi pata pe na asɛm no ato ne mɔka no ne ya ka ho ya ko bi ko ra pie Kwame usu ntumi nya dai hey ya semo osu ntumi nka bibia wo ho na asɛm na yɛ dai akodi baabi hen oh betrase ha edio utumi wunu hu wedding kan ne krachi we akasa dada bedi kan na akasa de wo kan sa bi no ka kire o sa pepe e bi a wo de o ti ni ye wo kan den wo ka kire me se asem na kodi baabi e wo hwere mo ase aposifo nsem anyambo Tuesday no mo kɔ ho enti a kire o makɔ kan no awie ti wontumi nka ho hwe nkire ye bi enam so ma me Fred ye wo di kokoo ne hyɛ ne nsa no a wo di sika ne firi no ho on so gitum sɛ no kre we na de ma no na we na ne ba ho abra na ne nana na kokoo ne ye ne dia na ɛte ase nti ona na ehwɛ so nti na ka sɛ ɔde bɛgi sika otua sika ne de ma saa mpanifo no ya friend say no de ato Kwame de ɔde 100 million ma Kwame apia 10,000 ya friend say ato Kwame na ni 3 days ya mbo na police station ema machine say Monday Tuesday Kwame apia no de ɔde afo ne ma me no ma fɛ no ɔse Tuesday no be ya ho aba ya ka che police for no ni nyina ameki arrangement atu ni ekwakushia then na wase abago de atunje mbae no asam na te say eba de say Kwame apia ntumi be no no ɔde no mami pejo papa no na na asase no fa ne kokopenyi onwuye no Kwame apia na oba ha one ne ba eti papa no efiri mu no na ne ba no eno ha na obegina ho mo ti atase no ne ba no na de ma agunu ode mo obi se obi nya ne hweso ma no a ne ba no eguso oye so wona ne ba ko no oye ne fira mi se ne ba Kwame apia no se ne koko na saso we se koko no di cypress ba bia na me kwa me se da bi oye na ono ade ne na ma me ofre me to ofre me be several times ni isi aye ye ka wasem me diska na ma no ko peni ni fi ho na ekoye ko na me ko tres ka na ma ye wi le ko obuase ko ye ko ye krata wo so that is Sunday that no Sunday ya o Sunday e be no wa so dem ka na me nya ko onye no wo kurum ano efre me say ma mi bia ba say na so ase me agina ebunu awanti obegina sase nam sase ben no o kire efokro na me se wo de me wa so de ma me mpon
te me boy na me frɛ nipa akɔ na ɔde atatu ne maame no ɔse meyɛ adwuma problem bi no hɔ Why not friend kwame apia no na me frɛ no nana no ɛbɔ na ma na sɛ ma frɛ nipa no ma nana kora ne no ɛkasai ɛmbacho Friday me wɔ junction te wa na maba Friday na pa me be du krom ha na me ya nche sɛ ma me na stress krom ha sɛ obi nkwati kokko ne ma no okay we da ma me nka we dana Sunday no mo frɛ me na ye we no adeti Monday na me de me bag call Ghana Christian twemaso ti mo school mo na ne bra bi frɛ me sɛ nga bisafo so mo hia me na me sio me wie ye na no mo frɛ me na me sio ne ma me mbra pɛ ko me ye ma dwen sɛ nka me kɔ junction asa na maba hɔ na ma me kɔ pɛ ko me kɔ ye no mo hia no mo se afuna nipa ne de ma me no onu kwan so de ma me de ne ma me no bo fu de wi osi ekasa de tia me no okasa no lanhwe yi a oye pani wanyini boni afi lanhwe yi a asama oka no ahwe nkumi ti me ka ti o mo se me ma masa me beka mo afre me manana na kasa ananso maka ti o se nipa akọ no de afu ne ma me no oso baba nti wonya abotre ye nyina ebe chia ye de tu a ebe ye ni e de ato ma me na we krofo no we masase se na me sre kwan sa wo de ma me sorry because my mother me ka say me nkwa na me bae mo to mo hia no mo ye nipa be 67 me nni mo nka asem bia bi wo ho a me so me kwa gobo me mpanifo me ni nyina ya class se be bae na me bo na me frɛ ni odi asase ne ma me no mo to ya mbo a Tuesday obaba obenya ho aba nti me so ma bo na ma ne se Tuesday ya Friday no but Friday na to me kan ono kwame apia baba Tuesday ni nyina ya den yakopia Tuesday me bedu akọ mu ama ma me na fresh omo nkoti kokko no ma no na je se waje afu na no eni baba e tre se ma me so onkoti afu na me ya me ko afu mo nkoti ti me wafu mo mo ana police wo no bi efre me se ma me bi aba hotel wa ba afu mo me gina na afu mo eti kokko fa police for Mbacho say police for I think for police. Kromasi police. Okay. Yo is Kromasi. Okay. Kromasi police for friends mame abere report them na from Chiko continue member. Number 2. Ebo be for na me nya mafanchi. Musiro no ma na me no mo kasai. Eti ebo be for 31 no na me kwa na police na friend no say o me na kwa ma me ba. Na me kwa na me do obisa mama na me chechi ma me fa kwa chechi ma na ofro mo no so bae na police me ka say wati masam di odi afuni ma me so nya mbo Tuesday obaba nti ma me nya ba Tuesday na na ma kwa na me hwe na nan na sese ne bi ase api ma me no atem didi odi me ma ye gangale ya ese ma to akura ho nyina na ma yesi na ko bisa police bisa no eno efa ho eno nya issue a odi bae kuku baba maka ese nyambo a Tuesday oba ne baba ento obo ka tell say phone me misim ma tia say na ko pim Tuesday no mo ba ye be sia no na some o ka no na me dem stay kwan ko because all penny the wood did atam ye you know and now the police station na nim wono de my mo say ben nyina be jenjina ho mo na me dem stay kwan na me dem de ko e ko phone ma ayo abante na ogisika se ne free ho na mfie sense no de to so oje 10,000 if you na see people wo ho me share people no mo 18 years and 15 years me see me share people no mo we share people no mo and years no na aye ya escape mo other 15 or wo people no mo enti ye ka manya mbo atudi ekosia wo me baya wa friend na no so de atu na say ade na ode asam na de na no so da na nka asam no enti na hwe no ka asam na ni mu ya eye ne ya asam na me ko okay eni ya ma me na fe na no se ade na on hwe asam na nka na ka sa nsa asam no wasa wo de akoma police for asam wo police no ono be den waka this is free police station na hwe no nka wo de hwe na ni mu no nka na bo ma ya te mo bi sam na de wo mu no Tuesday mo be ko so wo hwe mo asi police for mo asi police station wo na mbo ati akwala no no si kokoo na ye ne dia na asa ne ma me dia akwala ne di kokoo ni ma wo no
nkrataa wɔde ma ɔno na ɛwɔ ne din mu anaa ne wɔ ne papa na sɛ de maame ne din mu pacho de ɔka ese afuo no ne nana no ebe firi mu no ɔno na ɔde hyɛ ne nsa ɔno na ɔso ɔno ana ɔno de hyɛ ne nsa ɔba ɔde hyɛ ne nsa a ne wo frɛ no ko bisa no kra me na bɔde na mama wo frɛ no bisa na ɔbɛka kyerɛ atiefo monsa mɛfrɛ kwa me apia nsa mfa ma me bio maame mu ya no wei yɛ ato kwame na mepaakyɛw sɛ obi tie yɛn free hwɛ mo ase a ato kwame wanhwɛ yɛ obenya asɛm muntie enti na Ghana ha sɛ obi yɛ krɔmfoɔ wiadeɛ tɔn ma wa ebi a wɔtɔn adeɛ na ma no wonim ho hwee sɛ krɔndeɛ o enso yɛtumi kyiw bi ɛka ho sɛ watɔ krɔndeɛ na wonim sɛ yɛ krɔndeɛ sɛ nka wontɔ enso deɛ na ba yɛnti a yɛkye krɔmfoɔ no yɛkye wo ka ho ato kwame sɛ wanhwɛ yi a kwame ato wobɛtumi anya asɛm ne senti ne sɛ obi aka kyerɛ wo sɛ ne nana ebewu wɔde kokoo ne hyɛ ne nsa ɔde hyɛ ne nsa no ɔde kyɛ no ɛyɛ ne dia kwame apia hello yɛne wo kasa no akate no ade na akate no asɛm no mpanyimfoɔ bɛn nsɛm na akɔ ɔno akasa no wakɔrɔpɔt wɔ abi mpanyimfoɔ bɛn nsɛm na akɔ wakɔrɔpɔt wɔ kurom wɔ police station wode koko na kɔma akɔgye 100 million koko na ɛyɛ wode a ɛyɛ me nana ɔde hyɛ me nsa ɔde hyɛ wo nsa ana so ɔde kyɛɛ wo ɔde kyɛɛ me ama maame ne bɔ ho bia sɛ yɛde adeɛ hyɛ obi nsa kyerɛ sɛ yɛde akyɛ no alihyɛ no ɔka kɔkɔ me ma me bɔ ho bia sɛ ɔno na me nana de koko no kyɛ me bia ayi ɔno na wu abɔ ho bia ɛto so ɔno nso no ne mara me ka ho bi ɛsɛ me nana de na adeɛ ma wayi baako a ɔbɔ baako a ɛno ayɛ bɔne a wo ma me bɔ ho bia okay wo nana ɛyɛ wo maame ya amansa no wonim sɛ ne kunu na ɛyɛ ɛwere ɛde maa no wonim saa ɛna me ne tena kura so wɔ me kura so wɔ 1980 ne kɔ na mɔfoɔ yɛ me ne tena kura so wɔ yɛ adwuma but wanfa koko na nkyɛw bɛboa koko no deɛ ɔka sɛ me ne ma tena kura so ɛde ablɛ no ho akyɛ ndi koko no ɔde bɔma me ɔde kyɛw ɔde kyɛ me na maame bɔ ho ɛdeɛ na di adanseɛ so ɔde kyɛw ɛno ɔno na kan sɛ ɔmo fie dabi kwame apia so obi kyɛ obi ade a oyi adansefoɔ ɛma so ɔkyɛ wie a wotu so nsa anaasɛ ɔyɛ krataa de ma wo emu deɛ he na woyɛ na emu deɛ na wo nana no yɛ ma wo enti sɛ wo nana no nte ase seesei na sɛ wo nana ne wɔ mma a wo ne wɔ mo hwan na kokoo ne yɛ ɔmo dea abrewa na mfa nkyɛw deɛ wo kan nkyerɛ sɛ abrewa de akyɛw wo se abrewa tɔbɔ sɛ wo ne abrewa kɔ akɔtena ɛno nkyerɛ sɛ abrewa agyapadeɛ yɛ wo dea wo se wo ne abrewa akɔtena 1980 abeduru saa mpɛmpɛnsuo na abrewa no yɛ n'adwene sɛ wɔde ma wo ɛna ama me bɔ wo ho dua abrewa na mfa ama wo ɔde ma wanka wotu so nsa ananko yɛ krataa ma wo enti sɛ abrewa ne ni hɔ na abrewa ne ma wɔ hɔ a wo yɛ nana koko na yɛ wo dea oni hu tumi dabi koko na nya wo maame nso nko adea enya tɔbɔ enya wo dea wo maame ne ma de yɛ dodo ɔsɛe kwabe enti dia wo kokɔ yɛ ya no ni unua ba na dwene ho ansa na wo di koko ni kɔma 100 billion dienti na ayɛ saa mɛtuma kana akyerɛ wɔ ɛnyɛ anaasɛ yɛsiri mɛka wokɔgye sɛ yɛ sɛ wo sɛ wode kɔ aburukyire saa na ato kwame ɛka kyerɛ yɛ sɛ wobɛgye sika no woka kyerɛ no na 100 million koko a ɛnya wo dea koko ɛyɛ wo maame ɛne ne nua bɛɛma dea
sɛ wo deɛ wo se maame ne nso yɛ wo maame enti maame na deɛ yɛ wo nso adeɛ ɛnyɛ wo nso nko na maame ne wo adenti na wo nko betumi de wa wo pɛ akɔ koko no ɛde akɔ sia wo wa bra wo nuanom nka yɛ wo ho wo maame a wa amɔ na maneɛ wo fa wa amɔ na maneɛ na wo nko na akɔyɛ saa deɛ no me ko bele wo na me bele tele class wo na me bi anko tena wa ada no anye kwaye ansi koko ni bi ada no wanye kwaye kwa me ada na wo saa time no tobo o be camera me pa cho ada na wo saa time no wanye kwaye na wa nyo koko fu okay enti wuni koko fu wuni de mpesa me ka kire o se wuni koko fu enti wuni hu tumi sa wodi obi koko ekosi press enti wo emremu ye kromfo onim se emremu ye kromfo wako wi obi ade na dia ma sa o ma me nuako o ma me ye ne ma me dia na abrewa no ya odia ya o ma me ne abrewa no abrewa na ya o ma me ya mansa ya o ma me no ona na de anya odia dabi onka ho bi ona na de anya odia ona na de o ma me awo anu ne hu o he oron pamatam ewurade nyankopon wadi odi ubo mene ne kura nka ne ya mesa be bo bi odi ubo de wo ye ewurade nyankopon ye he wo ba di bi be ya wate bomano obadi bi be ya wate bomano obadi bi ya wa menkasa wate obadi bi be ya kama ni ubedi obadi bi be ya ye mami wawo bi o akwagiri sika wono ho obanie oba akwagiri sika wono ho menya dia me meti ase obanie ada na won pe oba na sem obe ada na me pe na sem oso won pe na sem wo kwa wote oba bi na me so metim ba bi oso won pe na sem odia no waye oso wa be bodi dua me bo dua ni na na so di koko na echa na ko bodi dua ma bo dua na ma na na ka wote wo ya o ma bo dua na ma na na wote wo me ma me nka hwe so wode ache no chesa wa me wo a be up 2 years akra twa do farma me ate no na wuti mu ye dipa be na moko school ho me baba na owu ye emema nan obaba akope oba no kra firi na wo sa wo so de hwa na wote wudi akwani abasa na wo ho kwasa ofa de no koton ekwagiska anu wa me afie ko ba wo de ni nwan be no enam sa akwani me papa ma no kwasa wo ba kra no so ye ma no mafie obi okay on jini sika brabranter on jini sika on fa sika koma no kokoro de nya de akwa me apia wo benya ne nne e benya ne chena okay arofoni adehye ensem ni bi wo ho a ya ne ha da bia ya na meka se de ode ya o ma me ne de ode ya o papa ne no dwene hunu se kira bi obedi bi ye wo a ebe ya o ya ana be ya o de Latus Enterprise anameka ho asem kire no adofo mesre ka kire wo se obekumase adumu a aseda house kwan so na obehu won na Latus Enterprise na so de wo ho bo ne a ope PVC pipes ope bend ope fittings a eye kama ubenya bi wa ha so ope Turkish doors ope paint ope chandelier light ope wall lights electrical cables ope kitchen sink and taps eye tiles WCs ana normal bad boot na wopa ubenya bi ope bathroom nyoma bi te set telephone shower set ope complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder mirror ana water heater ebi wa ha pumping machine nyina na yetobi enti wa wutie me na wo ye adwuma na wo de saa nyoma yi amabobɔ so ebi na ye adwuma ma na amoto e free send ne papa no ye ni akofa de aba ye number e ye 0242 61 6585 0242 61 6585 and a traditional Dr. Dawood or no and what that Dawood Herbal Hospital ano we is a wood yeme na se yade bi abekɔ so abua onu yade ya o entna ho ma yade de mfa wunti na nanom ma na moto na bra ejeso krapa
ɛdane a ɛnkane na metro fm ni wom no saa dan no amu ana sesei Dawud Bal odi ne dwuma sɛ woyɛ obi a ɛsikyire yadeɛ na ɛhaw emojabrosoɔ ɛna ɛtete wo sɛ stroke yadeɛ aka ho atofom hepatitis B ana ɛnamu yadeɛ bi ɛna wakonya na sɛbesɛbe wɔkye wo a ɛntwe a onuama na amɔto ɛnamu yadeɛ no yɛwɔ mu asɔɔto ebi a wodeɛ ne yɛ gonorrhea obi deɛ ne yɛ syphilis nanso wodeɛ gonorrhea duro na wo yɛ hɔ asɛ yɛ syphilis wa hwɛ ya aba no maduro na enkosi aga Bradawud Herbal papa ne nya hwehwɛmu na wonhunu yadeɛ no ban no wonfa duro nka obi deɛ yɛ ulcer obi nso anya dwonso mu hawo sɛ bebe ma yɛ de rɔba akɔto ba mam ana wo dwonso sɛ mu nyɛ aha na aba yɛ bɛte de taama wo sɛ be yɛ nhwehwɛmu enti be ma tumi no yiri hia kama nso hunsuo ntumi nyem no yɛ bɛhwɛ sɛ firiw ana sɛ firi ɔba na yɛ bɛma mu aduro eni na anu ni nanso ɔba no bɛka sɛ apa ho sɛ be ma wo nso be ma da fom bem ya wo yɛ ne hwie nye ya yɛ bɛyɛ waduro eni na anu ni nansa obɛka sɛ apagya Fabrodo netete wa Brayenche wa Dawud Herbal Hospital niamwao. Your number is 0244 886437 and 0201 681 717. Ya Bolivia Enterprise and na kofa Future Life Smart Foods nuaba. Eya aduane o. Nanso ahodinuo ahye aduane mu ma. Ye wo Future Life Zero. You will Future Life Oats, you will Future Life Protein, you will Future Life Smart Fiber, and your Motabella. Aduani, your vitamins ni minerals 23 ni womb, your amino acids 19, your omega 3, inulin, selenium, energy, protein, fiber. Nina wa aduani mu, enti wo yadi edawso no yadi ye kan sebra, bechire mu kire ye. Yamau aduani ye adroibi, nadi na wudia ahontobeba. Obeba Kumasi Sofo line alignment yene multi home no ene di animhwe ye number eye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 Hepa Plus Pavi and Plasmos ejatue triato de fearsome 3 no enie enro we na ebenage herbal fo ede aba no eye edromu kenkon ya Ghana ha se wunya bi na so no no anokre onuame se wo se e ma uni padua ni gina yie e na wie hwan na yade edi ne so atrantwie yade ba ne ko we bo hwe na we ya bepeja na we sa ba na saa yade no de ye wa no onua dwene o well being ho na enromiensa o de bedwene well being ne ho eye Hepa Plus Pavi and Plasmos se wunya bi a eduro ne ye pa oba won sabuo munye Oba stroke yade de wato form oba mojabroso tete wo bema wonso ho ento srade tama dore wabroso ma wonamo a obi kura wo on mo emoja ntumi inflow ye ntina nipadua no baabi wo so obi ni atenka tafodo ha obi nipadua mu yaw no obi na mu infections ana obi nso kura yemre wo mpam onua sa opese u general well-being no gina yie na wo immune system no eye strongest koto Hepa Plus Pavi and Plasmos Adro ibejeo no doubt ubegina yie na wanya ahoden mapa baby eto nro Ghana ha bia no uremu abenya bi your number is 0542 77 8572 and 059 13 67 898 Volta Real Limited in Sutunsio and now we hwan na hiansu papa ewoni fie onumu enum nsuo tu eye Volta drill for enuanom onom wa nimdifo a abin na wonum nim nsuo tu onom wo mfidie ye de free India mamu any other countries ne de aba ene ye de ye adwuma enti wo a wo pe nsuo tu obo ewo fie wo pe bi wo adwumam honorable to be cha constituency no nana unsu to bi wo krom na fa din to so na odin beda so afebo what you say Volta Drill Limited ise minyeska mekwa akutubi memo ma kutubi wo twapi ase amame na mdimidi ato so Krobea nsuo na da so ti kwadwo
the say Krobea pipe na kobunzu ebeda so afebo what you say mebuabu eska no kakrakra doma kutubi Volta Drill Limited for ne munsuo ni tu so wa man kwanche fu bia betu no anya problem wa onue wo de bra ye nchen ne mesiesie mfama wo ye pump installation nso pump servicing problem bia wanya wo boho ho no Volta Drill for besiesie dia ma wo Kumasi ahojo da ban ne main office ne wo your number is 0244 299520 and 0266 43 2210. Medima for Herbal Clinic. Dr. Time da so. Papa to nsa fro se wiase yade ya ama me ne wan se yade o. Se wo ne papa no bompuni mpo all the time beto yade ne so ama wo. Wo de ye hepatitis A B C. Wo de akini ahotoma. Wo de ye stroke yade when your kidney mu hawo. Why ye mrempem infections na ha wo low sperm count. Ana se bi prostate no ayekese. Eye pressure hernia, stomach ulcer na fibroid, diabetes ana wonsebu mu na enye. Kumasi ebu akwa agogo. Ena Medima for Herbal Clinic wo. Papa no the time beto yade ne so ama wo. Ne number eye 0244 774282 ena 0245 61 6336. Ewurade fie Herbal Center. Dr. Mankwa the natural mind. Papa no wasi tokro biara da onipaduam eduro tumi wura yeye kosa yade kodi dwuma mawunya wa hoto enti se wo wotremu hawo a Brewurade fie Herbal Center enamu yade a Brewurade fie Herbal Center moja broso tre yade typhoid ulcer malaria stroke wuntrimu twetwen wa ye mrempem onsabuo munye anawo paawo koko woni Ewurade fie Herbal Center doctor no yewura mankwa mumpuni mpu no obeboa wo Kumasi krono mbosie o Red Park the number is 0241093915 and 0549206633 3P garlic mixture eye piwak natural health for and this edru yaba 3P edru na edru obi wo wa obeda sori na nipaduam ye ne mmere na ye ne ya ebia pressure was so high and now low, cotodru we be nom. Or the cholesterol was so and our immune system na ye weak. Sabi to me hono, and yet the abo. Say when ya 3P garlic mixture, a drone ye, a drone did work in water. Comisti heba, Colinak than heba, baby a tone will be a baby. Freyan was 0248 928824 and a 0201 000021. Opa bruchira ko kwan se die fa so kwa bruchiri ha kwa mi apia o bruchira apesa okọ no enye duabo enye ye men try enye ye enye ye men try sa wo pa bruchiri kura akọ untumi nkwa bruchiri ni bi men try kosi se so pesa okwa bruchiri ni bi a fa ma me ninu aba ma kokko mu omo brew mo jani peusika na fako we bruchiri ende be yeye se obetumi de abusuade aye bibia ma na yeye na abusua bonyo so a mentrai sika ne be hye enyeye ebi na krachi na ni nsa nsade hwe wo ma mi mponie wa wo ma mi a wo kye wo ompemasem de na ye nti ama me ne mpewasem ompemasem me na na eche mi koko ene obo mi dua na wo ye nana ne ba oye nana no ne ba menya ne ba me maame nso ka hu bi ntia ya me maame dia ba ho maame amane ye wa wutumi de ope kofa wo maame ade se wo buo mana akrachi wani nso ade o wo yire wo ma ne yire yesemo te kokobe asuofi alai ho fro okru kwa mi apia na tunefo se wo mpa abusuama nso a na wo ye oba na aware ba mai na bema we ni nuanom ne maame kora ya aka sa asem bia ba obegye de obekwa akobo na mane kwa mi apia ti hofo krono de no afa wakoton de amu obi de akosi press ade enya odia maame yire na ekire se ejapade no eye onan o maame kunu no ene de ma o maame na we wo kopi Ibra oba de acha me akra simana ifa akra me da se yenche etiefo nyina ne yenche ya opo yaw ewo ye
bonteso na akra ye na ono mu a ebra na yere ne ba ne ba 26 years omukoja na yie no efiri mu na omobeta na chi ye na yie no ye da wo mu nyina ase nyankopon hira wo mu ye ntimi ankobi na yeso so ne yesunsum taye kire den ntimi ambabo a no nyina no ye da mo ase oba ma menkan ayi kakra na tie bi ayo this is the last will and testament of me kwakupanyin of adanse hwemu ase opanyini kwakupanyin ne will na wo ye no enie the paragraph 5 of the will of toso enum no or say I give and devise my farmland at a place commonly known and called camp and sharing boundaries with the properties of Jedu Kwabnamanson and a stream to my wife Yamansa enti saa koko ya ye ka ho asemi eye maami a wote hoi ne maami edea ne maami na frim enti abaye oni ne nua ba ma dea obo for akra medase akra ye nchema wo mo wanwan maami me hu ni se efa ba bi ne ba no wa hye na abahye bone de ntira me nyina so ne se akra wo bisa ne se ne ba ne te sei wote ansa ode ma o me ba ne kwa de won peka so na me nim ne nkasa ye kire se ebre ye di kokoo ne ma ne kwa wabo ni duada ode won na eka anya me na me eka o ma mi enye ma no nsi bone wote ya ene ne kasa ene o kai ena me kasa obi a woju a on pekasa no on kasa asem wei ewa fidie so me ma me pem o so woju on pe no wasem etina u defend o ba no o so de wa ye nyina ayo nwanwa so aye sa na nya to kwanko eno ntina se on pe no nkire se wo ye obi mpe kasa anya no na kire se wo mpe kasa ana won kunti wo ye yense mo keken sese so mo nidua kra watwa ntro ato so afidike se yesu se ye de kokoo ma no wabo nidua na on de wonye wo ba wonye maame na se ni bi menkasa eye akra yenhwe adesuade bi wa ha ebeya ye ne kasa yi se wo pebrabo ana wo awutie ye bia o pebrabo enfo ni nto abusuan japade so wo maame wo papa wa bra wo moti ase ye mfe ye ni nto so sa wo ta ye ne ma bi se ya wa bra boye basa akura mia de abdi mani ehunu me body na amafo atie me no a wonim de ombehunu owura ne wo firadwira no ye ka akire sa bra na besin wo hwedaban o maame besin ya tiata tai ho na krachi ya ba oba ya yesi oseme maame se me meton besin no na besin akonu no waton ni nyina da so odi tukwan akura ni funu kura o maame ehunu na nsie baabi okwohye one ne nkrofo hwe ye no a eduru baabi no ko wuto wuram de yete ye ne se ye pe ka kire o maame se oba no wawu akoto wuram ahuhuru entinya de ebetimi de na ba nti yesie no maame na ehu ne ba no efi se obefa asa sika ne de koye no enti wiase wo ho na se ope bibia firi maame ho aye de kakra ma ne nti ase na nka ono ani animu wana ne be kwa abruchira wompe enti maame ni ba wa abruchira wompe enti se ye ni ye mu ade be nti na wonko maame ho na won ne nko na wonko kan kire nipa ne se ampa me banie wasi wanya krata wakwa abruchiri enti me mo anu me sumi ni hwe me maame kokko a odija aye no me de ma na wodi akọ enko wanya ne sa wa mo na mane wonko akwhye wo ho so na wodi unyansa se me na na de ya che me wo na de che wo na se yenya mfa ma wa na wokọ fa o se anka wodi ma me na me maame ko dua e kire sa anye yi die na di adanse ye se wo na na e de sa kokko na ma woni hwe endese wakowia na waton okay na nani pam pebre enka wo pesika kwa abrochi na akọ na kokoo no ka akọ do ho na wote ye na onya bag du na asemedi tu na onya bag du kra nka nya 300 million wosimedi ena ka maami ba wosime ba no akote mi kokoo adia enka nya ni wu se wo de wakotam de ama wo yonko se ono de wono nte na waje 100 million ene bag mi ensa ye 90 million o enti wonya bag 9 pekura no a etika abo nya se tika
abo so unya bag nan ya 120 million enti abo etebo kachi no so wu skada so no obi a 100 million obi a so watikuru atena kuro kitwa mu da ka ko enka so scam na do ho se maami ka se o mu cheye no ba bi wo ho akrachi ne do ye ono ne de no aha ase enyinyini nti ne de ne ye kese ebi wo ho anka do wo do ya enka sabri enka sa sika no enka ba ye na ase maami se me ba ko timi koko onyama agi se o se magidu wadi wa mami bi enka de no bi beka ana wo de atukwan na we de adina se nyina watu ase okay enti won pebre akura no so awon no so wato ne de wo ya bragu maami we woni ni asam kan ya wo se wo kwoti koko no a ede no age afiri mi se mo ana no koko no enya ne dia enti wo na wo pa ba be chesi sa akwa na ote mazi no abaji usika no aji usika maami we woni ni asam enti antina akura na se wo na enye gagai wo de wo se so wo mra priest station ho bana da ye be mana ba de be si bia azu so ye so ye beti medase Odifo nkwantabisa bebem but Dr. Dawood Herbal Hospital Drowura mi hu ana mani agye me kai bra me ba sehwi eyeni mu na menne utim mu bi bra na wani abre no na yefa moto na yede kwa miaya moye murono sɛneɛ ɛhɔteɛ kwane a mofa so a moyɛ no meti wodi na me se no wonder sɛ aduro wei atim ɛwɔ man Ghana mu sɛ woti se sɛhwi a na danse a amanfoɔ di ɛwɔ nnuro ne ho ɛyɛ superb ɛboro adwene ne nteaseɛ so sɛ wobɛkuma se a amanfoɔ a ɛdi nnuro ho adanseɛ no ɛkyɛn so and now we are Yanuasia, Dawood 3 state capsules, Dawood ointment, abura drain and entias, so. Doc, at the end, Koso. Yo, I'll crab me that's it. My minchia, what you for, you know, and what her for here on Facebook. I'll crab, and no one was a sisa. So, of course, say she, as I say so. And I say Western North in general. Good. Now, po, oko ahim film po, Kobisa Dawood, me who sema. One be di me ho dance here e di medru ho dance di akyerɛw e fa adwuma pa Dawood yedi sa wa ye aduro na aduro no nipa ne te ukrom na ono maduro na ne ho tona e so nya nmonyam wom wa dey say unya nmonyam say o fa wa aduro ne ho no nti no matter what obedi dance but ade ba ko ne say obi wa aduro na o ye no o ye bi saa keke wate se o aduro ye no sika nti o so ye bi ba Dawood ye hu se ye bota ekese pa ne se obi obefa ye duro bia no ade kura e ha no nti a ofa aduro no e wo se saa de no efiri ho na efiri ho a na ono so di hu adanse a kira foforo okay enti no se nipa miensa e na beto aduro a e wo se emu mienu edi adanse good ba ko na e beka no so no na adanse no e wo se be kire oh manom na menom ye no eye kakra akakakra onom bi ka ho obonse no ho ato no good bi wo hokra na nipa miensa no omu nyina di adanse ye so omo ho ato ma me fa sa kwanya yi so ye ma me ba ko ye frɛ no ma me mata enti owo New York okay ewo US abrochimem okay o say menda wase na men kan kire wo say nyame nhira wo ami one o generation nyina ami na mi san sem pa che ma me adai de na ya ma wo na o say o ti US na wa yare a che wa na adwen se nko obetra Ghana kra wanya sisi yade na no na oto nro wo Ghana pa o tatie mfidie bebre eto nro but o ye nro na onya resource bia ba se de usika Dawood 3 state capsules ni Dawood ointment wansem no o tie sa no na Krobea se de usika edro hu asem de ma me nso nhwe o se omo to edro no Dawood 3 state capsules 5 and omo to Dawood ointment so 5 and omo send de man no we use Dawood ointment ni mienu and we use Dawood 3 state capsules miensa and na me no kese ni sisi no onti se ye ne ya biu na san se wo na wo aduro no ho dawuro nti enu nti na o hira wo na ma di se wo bo ho dawuro no empani hira no no na me ya aduro na powerful oh him pon bi se Dawood anya me dibre ne makonwa nka me di wachi abedi adanse e wa fidi so ama obia te se waduro die
edutwam wow ɔse emfie maako nkroni ɛna obenya asisi yade a emu ɔden na ne sisi no emu time wi ne saa te sɛ deɛ yɛde mmoko ɛna agu ne sisi no mu wayɛ nnuro biara ɛnkɔ afei kura deɛ wapa aba sɛ we deɛ no ana de mebɛkɔ na imagine sɛ yɛ mpɔn a sɛbi o sɛbi ne sisi ɛne ya na wankura poma a wontimi nnante ɔsɛ doctor me nso menyini biara o but otie ya na gya bibi kan akoma sɛ Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no ebetimi aboa no powerful ɛna ɔso ayɛ ma ɔmokɔtɔ Dawood ointment no bi ɛne Dawood 360 capsules no bi ɛde brɛ no ɔsɛ ɔmokɔtɔ Freddy Mens hɔ ɔstart ɔnom aduro no anopa no wanom yɛnsa anwumre no wanom yɛnsa 3 days no no ɔnte hwee wow afei ɛkɔ bɛyɛ 1 week no ɔte nka sɛ ne sisi mu adwene fam emu nhyehyɛ ne bio nti da kora no pa ɔsɔre yɛ no ɛna ɔtry sɛ obegya ne poma no ato hɔ na wahwɛ sɛ obetumi anante a ɔsese sɛ ogya poma no to hɔ ɛkɔ bosom ani ɔnte sɛ ne sisi ne yɛ bio ɔnsɔ ne poma no mu nso da bio ne ho atɔ no to wahu sɛ ampa yɛka habanuru a ɛno ne Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment powerful akora sɛ woyɛ research a sɛ menam sɛ hwee asase so sɛi na mehu haban no bi sɛ yaa na mehwɛ deɛ nananom de akyɛ yɛn ne yadeɛ du koro nkurɔfoɔ a na merɛ ho meyɛ hwehwɛm bi mekɔ Burkina Faso mekɔ Mali mekɔ Niger sɛ wura fie biara mu a wobɛnya akɔkora anaasɛ aberewo a waboro mfie ɔha wow metaa srasra mekɔ saa side a mesrasra efie mu na hu sɛ wobɛdu baabi no na aberewa sɛ na ɔte bicycle so when 90 years not a bicycle so or the mandatory bicycle na asoda ne bicycle nim okwa fuom akodo na Ghana obi anya 60 years no na makura poma ade amaba akokra maba bro how o dabi sankofa yenti eno na Dawood ye wasa wikwaye mu ne yakeka nhoma ne haba ya bom se ya aduru ya to din se Dawood ointment Dawood 360 capsules obi tie Asem Beba Dabi awie ne sisi ya ne yasa ma ne ohyedam kura esu nipa nan kana koma nto ne yiem nyame kama koma se aduro na se nipa ne yade very good na onkoto Dawood 360 capsules no wato Dawood ointment no e de aka ho na oto de kemu a bra onum capsules no na the ointment no twi okay otwi na nopa na otwi na nwumre na onum capsules na nopa na otwi bi wanom bi nwumre to se twi na memene good maame ba ko se ne kunu aboya baso nti ante eno frame se ne kunu pese o ne mekasa right papa no kan no kra kire me se doctor na mianim no kra ne me bema na mom sensa me hu se me bua me yire ntimi nhia me nti no e ana me fa na chi abribia waka no kra o se na o fa na yire chi saa esan so bua na ne yire ntimi emu nhia o me ho nto no o mpam ne di be bosume be ya o se hu se obua no ba na bu ahia no e fe du bi kra ba no se ma me ye ɛnɔ sɛ wampa ɛnɔ sɛ hwɛ aduro no yɛ ɔmo ka ho asɛm wɔ radio so no makoto bi Dawood 360 ne Dawood ointment no na me start no aduro me sisi ne na yɛ me ya no ana me ntimi mu nhia no me sisi ne gya sɛ nyɛ mmɛma nko na yɛ mmerɛ ɛnyɛ mmɛma nko na yɛ mmerɛ o ma nso yɛ mmerɛ ɔba wo sisi yɛ o ya wo bɛ mmerɛ wontimi mu nhia wo kunu wɔnhwe yɛ wo kunu bɛfa waji nti service wo sisi no wo sisi na yɛ o ya no service no nti obi tie yɛ awie yi sɛ wo sisi paa na yɛ o ya aduro ne yɛ Dawood 360 capsules akra wonim sɛ nsuo started to sasabro kontodwe yade aba aba pa okɔ bom so maame ba akɔse ne kotodwe ne nsuo no start sɛ to se ya etimi hunu sɛ ya na obeda ɔde duku ɛkyekyere ne kotodwe no ansa na watimi ada na wapagya ne na ato sumie so but bɛsɛ bosom miɛnsa ni Dawood ointment ɔde sra kotodwe ne so na wanom Dawood 360 capsules nsuo ɛtoto nyinaa no case close ɔse nsuo tɔkro otimi fam wɔ bra ɔnte sɛ ne kotodwe ɛne ya ɔnkyekere bio wow enti obi tie ya Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment ɛna ɛyɛ aduro no obi ti kempe so si banko nya wo number banko bɔma mi ansa 0244 88
64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 0201 681 717 Mami amin mi madanse ene enra me drive long distance anadwo no enti me sorry na no pay na me ho nya me good enti me ba beduru adwuma mu no ena me free jataba eko share me office na chi ho na kwabra ne me dwa me hui na mtena ase akura wadwa no ho ena me say na watwi akra for Dawood ointment ni bi fa twime akura me nsa we na me ntumi mpagya me kon say na me ntumi nchim enti adoma chade akura de office no mo de say madam kon so na say ya buntie de dog o ka no o kon wa ti say giraffe kon no ada so enti u de twime me say ga me eno na wutwa ko bengu me say me tumi pagya na say makwantu a me tu ye me bedru Ghana da ben me bedru Ghana ukura da nwumre o say metu kwan ya bedru Ghana ukura da nwumre na me ba ya na me ba Kumasi me duru Kumasi no na me bedu ukua da anopa ukua da nwumre yo na me san akonkran bi o na wo say ya me tafa flight na ko da bi me fa we dey me fa VIP me ko duru nkran no me ye program Adom TV enura anopa me wie me free studio na ela me sa ko tra VIP mu bi o ela me sa ba Kumasi me bedu Kumasi me ba take FM na me reserve say na wo mre na me dey da wo don't meant me dey atwi why would you so me what day very good so tie yen 0244 88 64 37 aka obi wa na wa mono ni okay yenim o micro owo so okay opedro ni bi aton kra ho okay African market no okay so ofe number na say WhatsApp number 0244 no okay WhatsApp obetimi ane ye di nkomo okay opeso oton bi obetimi aton okay opebi ayusu a ebetimi asene so de ama o man bi awosu bi ya no ebetimi arrangement ya sene bi de ama nyankopon ana oba Asem Beba Dabi e o Tech FM office ha edro ni bi wo ho me number is the WhatsApp ni 0244 88 64 37 obi said Dawood what running there they are twice by force guys and je Dabi but nyame e be ya nyankopon sa do okay enti asem no nyina eno no only traditional Dr. Dawood ebebon komo sese ya se wo pedro ni bia ba bia ye ton ye duro bia na wo beko na wo benya bi na ebeboa wo ama enepa akoso edi amawo ena wia yi awodadie munchia enkomawo abayiwa yi udide Rosemary aswase heya ena Rosemary ote na enedai wanya afeko edi aka onfie ho ye mawo happy birthday sre utwedi amponi shira ene na ho bambo se enkan God bless you Rosemary afei awodadie munchia bie wu nkomawo ye from Mrs. Stella Edusei owo adowato adumenu na oma eni wabusua se enedai Mrs. Stella Edusei udi wa woda osre nyankopon ni nhira ni yekodro honhom ne nkwa husan ne nasumdwie se enkan happy birthday to you Mrs. God bless you and by Grace Medical Center and ye fiada ochene memene eni kwasiada nyina weekends dura ye free ewo by Grace Medical Center muntie echene memene eye mo amowo problem ewo musimu se wo sen ana wo se achi nam no onum ye teeth and gum screen free every Saturday ewo by Grace Medical Center se wo twi sen na hu moja onum ade enwunu bi ana hye sen uhunu nioma bi se hye osim wo hwa ahwehwe mu a ohome a enye home pa na ebebon obi wo ho a ne se na bu opese yensi obi nso wo ho no a ne se ne bia piapiase ofase no ana wo nso pescaling ana polishing brane enye screen no ewo sinimu emfama na echire nam no se problem wo ho a onua eno de
obeto duru a wa na obeto na emom ye screeni na ye hunu problem ti e de sa de na ba no de e free ene duru kwasi ada eno nso eye ani se wani kekao obi ohonmo anani no woposasa wo hwade a onhuni ye ahụ wɔhwɛ TV phone so na nani ne so wo no asententan ato afa so wɔte ya wo nko a wonso ye examine wani no thoroughly e de amount e free se ye hu problem a eduro de wa na abeto ni nyina ye by Grace Medical Center ye wo Kumase Breman osai kwadwo oben DVL office no e de disa adwuma wi enti weekends memene da kwasi ada nhyehyɛ nam de ama no ma na ma oto na bra o perfeda enquiries a number no ye 0244 97 6805 0244 97 6805 Eja Owusu Bempa Enterprise the gadgets man papa nunie se wo be Kumasi KJT a di Baggio abro sign first floor ubehu Eja Owusu Bempa Enterprise na KJT ada da mu ho old KJT ado ba bia KVIP ne wo no honso wa asoe ba ko ho okota krade a efie kuma trotro station oben MTN office no na oba gadgets man akache a onua phone accessories and waton so open 90 cables, chargers, batteries, watch, rechargeable fan, power banks, 90 na ankasa iPhone chargers and then the AirPods are ubenya biwe Eja Owusu Bempa Enterprise open media 7 airport open the sound bar and upe woofer obi e-power hands free ne chargers and cables otombi open triple power ne chargers ne cables ne speakers and ne power banker obi open request chargers battery airport and extension socket ubenya bi and open original iPhone chargers open airport open Bluetooth speakers and the headset if you are your Bluetooth MP3 speakers nyina wa ha ne pa chew accessories a wo hia de menhwe ba bia Eja Owusu Bempa Enterprise is the location number dey 0246 33 1414 and 0266 100 400 and now we abapa more your biggest online shop oniadofo mayeni dwa ewa abapa mo akache ukura phone na eye iPhone ana Android phone na ko Play Store ana ko App Store na ko download the app no abapa mo se wo download wi a oniadofo wuram na wuram a enuoma de bi wa ha enuoma wa ha enuoma bi a wo hia e wo dada sitina mu fie wo dem ho o kitchen ho ba bi a wo hia enuoma bi a no benya bi ato e wa abapa mo onia e ye ntentan so dwa Ghana's biggest online shop in Ghana e ya abapa mo na muntie wo download na wuram na wo hunu de wo pe a obe order ubetua ka de afa momu ba bi a wo bi a de wa de bebrewo ena wuni phone na de be download the app ne dia ye number no ye na frɛ ye ka de wo petua ka ye mo ne bo nkyiro na tua ka de mfamrɛ ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 visit ye ewo abapamo.com so wunyabewura.com ni mu a ahanso ubehunu ne pa ewa ha Hepa Plus Pavi and Plasmos the fearsome three eje tiato Orivo go finko antabisa Nana Krobea brasemimu dasi eburu eni akwanya wo de ama me ne Nana Krobea yenka no kre emfanto de sani ani asefe se de da bia wo ka no pia me pese mbisa mame uni mamrante mamema babunu te se me uni bi ha wo mo yen nan wo mamema te se me ndiye so wa se de bi da bi udo wo babema mo nyame bo ekina aye memene da se wonkwa yie mo bomodena ye kasa wi ahu ko Dr. Mensa tokotokuro nan ye wi ahu mi nkwanchen na menka wo ma no ho ekina ye bekọ akọte kokoo no why since asem no kra de posifo ti atokọ amena asem a wo se aposifo na ka kire ne se ma wonsie fom ho bi nti fa sha utirim se asem no o ma di awie atokọ amena ni hu tumi se okote kokoo no enu nti na aposifo de wo hye ne tabona to no so se mo wonsi ho so de yanka se mensi ho mo se kokoo ye frɛ ni yimu
ene unya koko kuru amakora tonchene enti china minko baabia yenko kuru baabia asase no wo no yenko ti koko no yebette ne china so abo ne china esense no kure ye ba akopɛ oka no kure de to da sani ni asefia eye na wo ba Kwame Apia sa na ode Kwame Apia na im se sebie nya ado sebie ku wo ma na nsu won nkola abrem enti na wusu ama ne mpanyin brem no sede na obo ade ka no esense ye wa abatan ni ahofo ni bia Kwame Apia nkoje 100 million so de kwa aburuchire da na visa application Krobetu asai visa application ayesai enne kroko ye passport ayesai wo de yamfa ne se wo kwa aburuchire wa ye ne passport awie visa application obebo kasai enye no kura da biara da ade bia senya wo dia ana wa amre ho a oye ne sebi dia wo mfa nyansa ne nimdia nto bagamba bie ne ho akoko a obetima tie nya at once 5 bars wo de be ma even 1 year kura 100 million da enne bag ba ko ye million biasa no di koko be si press di amount se mfinhia dunum na 1 billion kura na oje yo de be ma mfinhia dunum mfinhia dunum no se pole o di afibia bag num kura mro 1 billion no za ono nso obeye ho adwuma wo beye so obedo ubeguso obebo fetraza na ne de fetraza de nyenhye so wo na wo pene do so wo pene mro so ba kakra odo man koma de be mawo no odo ho na mframa efa ho utwam na wubu nkrampan because kuani bi atamfo kese ye nwura nija enti ma won sa ko ho de a eye den a wo bete ho kama enti ma meka wakoma to yam odi asem ya beda asem baba dabi ene atiefo ne de e da chena yenkonkwoti koko no na to kwa amena so wo be ma no odwonso no opro ni bibi mu a wo no ba kwa me apiansi asase no so entinam de ma kire okwan keto abi ye kwa afu mo bi ekura se kan mebo ana yenko ne yenkoti koko no na ka wakoma to yam kwa kuma to because ensema na Krobea bisan onu ankasa ne nsem odi yi ne ho ano no abuwa ne fo na senka duru bia de ana menni aposifo nya adwene no wenya ade esese ye to ye nsafre no kra wo because kromfo anase se bia nya do man bofo no ye nkrokro no